This is my testimony, and I won't tell the whole world. This is the testimony, and I won't tell the whole world of how you rescued me, how you saved my life. Lord, you rescued me, and you changed me. October offer amount for Emma Atin at the Maakye On Ahenkan FM. And indeed, the Spirit of the Lord is upon me, because the Lord had anointed me to preach good tidings unto the meek. He had sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to them that are bound, to proclaim the acceptable year of the Lord and the day of vengeance of our God, to comfort all that mourn, to appoint unto them that mourn in Zion, to give unto them beauty for ashes, the oil of joy for mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness, that they might be called trees of righteousness, the planting of the Lord, that he might be glorified. And they shall build the old waste, they shall raise up the former dissolutions, and they shall repair the waste cities, the desolations of many generations. And strangers shall stand and feed your flocks, and the sons of the alien shall be your plowman and vine dressers. Eradi Nyankopon honhom wo me so, efri se Awurade asra me se menka asempa menkyere amani hunufo, wasoma me se menkyerɛkyerɛ wɔn a wɔn akoma abubuo, memra mɛkyekyere wɔn werɛ, mempai ahofadie menkyerɛ nnomum ne nnaduadan bue menkyerɛ apokyerɛfoɔ. Osena mempai Awurade ani so afe ne yen Nyankopon awere to da no menkyerɛ abobo diefo nyina na menkyekere won werɛ. This far by God, this far by our God. Ya bedru baby ya droi enye ya ho ode nye nyansa nye enim de ne moma ya Awurade a. We will never forget where we were, where he took us from, and where he is taking us to. Yes, of course, it might be that we have no idea where God is taking us to, but at least we've gotten some idea where we were and where we have gotten to now and where we are going. We have that strong conviction that with God with us in the boat, it will never capsize. And then so soon walk at Nyankopon no. Yadana say
baby ani ye wo baby odi ya bedru eni baby odi ye ko ye ni so ne dodo ya fa nyum ni biom erabna no wodi misaya de ya so nyum ni musa ye ba ma ne tete erabna no tia ha. Every pain we go through in this life left us a scar. I wonder what would have looked like. You would be running away from me, 'cause I'll be scary by now. Ooh, the things I have seen, my mouth cannot say. And the pains I have felt, this tongue cannot tell. Me da so me wa kwambua ninyi da chino obo me da so me tinti adia enemy ye be wuru to anche this far by grace and it's marvelous in our sight. This is the hand of Yahweh and it's marvelous in our sight. Ghana ADCA I will tell the whole world. I will tell the whole world. You rescued me. You rescued me. You changed me. That was you. Your grace and mercy brought me this far. Thank you, Lord. That was you. Your grace and mercy brought me this far. It's just by grace. We will have time for this song. Ye nyamia jiwo efrimu a wo unnim ne doso. Obo wose anopei me da so me sinkambua ninyi da chino me da so me eye na dumu Bacha wa me fa wie mo brese de bisa kone de mu no ma me fa ma na fe yem fa de aka nyina fa ntoa so emfa ema o sharing so Martin, your most authoritative social, political and current affairs talk show, and of course your most syndicated breakfast conversation in the whole eastern region. And pay your sinkonya for God encountering some 48 minutes into 6 a.m. Beautiful brand new Tuesday morning. Today happens to be the 2nd day of May 2023. Straight up from the Ghana Meteorological Agency. Mami Fama. Osemen kancha usano pay. Adia insuo no epoe mantem ahomachinim hokra baabi ene hya ase se petepete na nyame aye adomo ade ache anopai no ose menka nkyerɛw se Emia yahudu odbie no ensuo no bekoso apetepete ebemunemu na pa ene nti free prem tobre ho aircon no epoe mantem yahudu odbie no ose menka nkyerɛw se ensuo no ebemunemu na pa na enam se ebemunemu na sa nti no onwunu nwo no ebekɔ twetwe ensuo no kese aba na atimi agugu ewo mia yahudu no ebi mia yahudu odbie no so de ensuo no bepetepete bat munya no kese pa eya na wa hye ne nso e de ama me wie mbobre se ne ebesi akɔ ne da mu no nyina e na me de ama no awia kakra e wo wiem sanso na ensuo e wo wiem ene nti wototo ne oma na wahwe kwan abefa so obeye na wo ho ankyerɛw Ghana ADCA Oboba ofore amanfo emama ate Ediba Ahenkan 93.3 FM. Anyom ne yabefa biem. Yabefa anyom ne biem. It's a new song
ewura bna ene de sa anwumu wei e de aba yes am fa biom. Get yourself a copy of it, meditate upon it, allow yourself for it to guide you to express your profound gratitude to God Almighty for how far He's brought you. Every pain we go through in this life, Of course. We about to now what you will when you know about for Krunkron by the assembly be the Abani be the Munkomo. you will be running up Now what you near rather they buy our seminum nunca wasem. by now. Or say the Lord will bestow on you a crown of beauty. And The Lord will bestow on you this time, a crown of beauty. Nini letino, me da so me wan kwemua, eye na dubu. This is the doing of the Lord, and it's marvelous in our sight. Oh. This is the hand of Yahweh, and it's marvelous in our sight. I have a testimony. Testimony. I have a testimony. Oh. And I will tell the whole world how you rescued me, how you saved my life. Lord, you rescued me, how you changed me. Eddie. Grace and mercy brought me this far. Thank you, Lord. Your grace and mercy brought me this far. Hey, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. It's just by grace. See the things the Lord has rescued me from. It's more than I could ever know. The Lord will bestow on you a crown of beauty. Aya brofo ma me famra yan kasa ye die mu na ye mi se ho se obofo no ba ye na asem ode ba ya wa twere ne brofo tintin asechire ne sen eye bosa ye nyankopon na hye yen se ode animonyam eche ebe hye yen se onipa ekọ agokansie se ye mirikatuo se ye borobo akuturuku bo ade bi ye agokansie no se onipa bi ekọ na owia na odi nkonimu a ye wo abasobode a ye de ma no se wokọ akansie bi a wobekọ se na medikan abbo bidin no se eye owareto se ye de ben se okobi na nyankopon ye wadom na wodi nkonimu a wo abasobode a ya na ode ma wo sa abasobode no eno ena no payi eno ena na awotwe eno ena ye nyankopon a ye gini die eno ena ye awurade nyankopon a wono na obo wiase ani mu ade nyina no esme meka nkyere wo se wode saa anuonyam che no ode saa che no a ebeka wabrabo ho a ebema wabrabo adane no wode ba se wahwe bibia nimu ache wode bibia ato awurade anim ache a osa fe na bre na so na ode ho anuonyam che e de bre wo na wachi wode be shew wate na wachi wode sa anuonyam che no be shew abrabomu akukuruhwi ase a ni nyina no wa ma wabemu amu na ye hye wo boka kire wo se na wona omobekoso anya abotre no mo atena otwiridi amponi nwunu na se no awurade nyankopon se ye nka nkire wo mo se ehum betu asroche bebo nanso so awurade kan ye ho wakoduo ni mu no enya de asubonto no ebedane mighty wind will blow. So many things will happen, but God is with us in the boat, and it will never capsize. Me person the show trim
say abrabɔ you can't get it all rousy. Eduru baby a saa na tie eduru baby a ube nante ya no akwaduru valley kakra ewumu a na fe wa climb na wa kɔ hill so kakra saa na etie na se umma awurade kwan na ni nyina mu no wa ma wa bamu amu a ɔde enkodumudie abotiri de bɛhyew ene ɔko na wako a ebia na wo de ne aware ko ene awurade se menka nkyerɛw na watwi wo se menka nkyerɛw se the Lord will bestow on you a crown of beauty and you nyam che no awurade so de bɛhyew si wanya wo twɛn de ama no nti ɔso de ɛho anyunyam che de brɛw sɛ wonya abotre na wantietie de nkrɔfo ka na wokɔso amia wumu no awurade sɛ menka nkyerɛ wo sɛ afei wo brɛ na so wɔde enkodimudi aba so bɔde no wɔde brɛw na wɔtwi wɔde brɛw bosumi wɔde brɛw bosumi foforo awurade de awura mu yi ɛno ne bosumi ɛtɔ enum ɛwɔ afi mu awurade sɛ menka nkyerɛ obi a wotie mi anɔpa yi sɛ ɔtwɛn a watwɛn no abɛduru saa bre no ɛna no asɛm ana Paul ɛka ɔse emirika no yɛtu ɔkopa no nso yɛako awie afei aka deɛ ba deɛ aka nkonimdi abotire no yɛako ɔkopa no mirika no nso yɛtu what is left is the crown of beauty and that crown na wɔtwe awurade ahyɛ yɛn mmɔ so wɔde bɛma yɛn ebi deɛ yɛ sika ani onyam kyɛ awurade de bɛdom wate sika emfiri wo nsɛm da wo me se ani onyam awurade de bɛhyɛ wo no ɛbɛburu nipa adwene ne nte aseɛ so ɛno nti yɛbɛkenkan Bible no Isaiah chapter 61 ɛno na mehyɛ aseɛ na mekenkan no Isaiah chapter 61. We are reading from the verse 1 at Yaakov from Anopeti High. Osina onyankopon honhom ewo me so. If we say Erade asra me na sra wo sra no enuonyam Erade de to so no wanfa nto so sese ba fa hye dan mu da bi. Ose fa pie kama nipa enhunu na womo a omabemu abuo the broken hearted no womo a eyo omadwene se awurade nyankopon ntumi nye no me se oyema wa bra begyina simpie so kama nipa enhunu ye nyankopon no soma wo sombo. The Spirit of the Lord is upon me because his son is said. The Lord had anointed me. Wasra me. Awurade asra me. Same mra me kana semno fanchra. The Spirit of the Lord is upon me because he had anointed me to preach good tidings. That is why whenever I come sit behind the microphone, I make sure that you can only the good tidings and some papa no and on ye catch it. Yeah, metna me polutu adwen da. Far from it, and may God forbid, so we will come sit behind the microphone. Not yababe poison wadwen no. Awurade asra ye ngo sese ye betra microphone ye chi a ne enipa nyina suro so omo beka no ne ebinom a ede wo mo political party akata wo mani nti omo hunu no kora wo mo ntumi nka no Awurade nyankopon asra ye ngo eni nti se ye betra microphone ye chi a ne ye ka eye only the good tidings. Se Awurade sra wo ngo a wo ntumi ntwa nkontompo. Se Awurade sra wo ngo a wo unya akukuduro a utumi hwe nipa nim so oye ohene o so oye president o so oye hwan o utumi ka no kore kere no. And it's Yankopon honhom wo yen so to preach only the good tidings unto the meek. One more abamu abuo, one more mudi abobo, one more wira ahwo. One more no kure no ye de suma wo mo no. Ye betra ha no mo a Awurade honhom wo yen so nti ye ka no kure ne de kire Ghana fo. Ye ka no kure ne de kire nyame ma.
ye ma omu hunu baabi a omu de womo egidie no omu wire nyina de kokosha enkonimdie betumi aba ye ma omu hunu awurade ne kese ene ne maniye. He had sent me to bind up the broken-hearted. One of my kuma bubuo no. Ewurade asoma yen say ye ba ye make kani nyina nsi ani. He one more mo wire ahwo, one more ma bamu abuo. Nea eye ne sa no pempo onkonko pe duro mfa nkana no na wonkum ne ho no. Ewurade say ye meka nkere ne say. Oda so ye nyame. Se ne na no mo to onwom no. O da so ye. O nyame wonsa trada. Enwom ya na ye to ne sa keke ye team fifiri ani akopa be bia atena. Osititi mremu uye nyame enenso. Setiti bremu na oye nyame a menu mienu abrenso na oba besesa. Da bi odaso ye nyame. Sa wo kinkan Bible no de ye mfato ho na hunu se maami wei na wo peba. Obreye na ni nyina chi no. Awurade Nyankopɔn ma ne ba. Anopa yi maba me ka kire wo se. Awurade se wo mo makoma abubuo. Awurade se wo na wo mutuo mani anto bie de mo no. Wo mo ne ye meka nkire mo se. Wo de anuonyam che. Wo de inkonimdie che. O de sika eche. O de aware eche. O de awo che. O de akwantuo eche. O de abrabɔ kronkron ye. Kronkron ya wo de suma awurade no. Awurade se wo de ho che. Awurade se wo de enwosre bi ebe so so a ebe mo aka no kra ne nko a. That anointing will force you to preach only the good tidings of God. Uhunu no kra wo beka. Uhunu tuntuma wo beka. Yemfa mo nkɔhye dan bi mu na yenka nkire mo se ye release mu na mo kɔ a muhunu tuntuma mo nka se ye kokɔ. No. Na watwe awurade no obedi ne yie wate. Bosomi foforo de awura mu yi. Owo nhira de mayen. Ongu yen animu aseda. He, sa asem na meka no emfa ni agro na me se awurade wo ye Nyankopɔn, wo ye gya Nyankopɔn ye oba Nyankopɔn no ye honkonkuru Nyankopɔn no. Eyire so kire so seden. Ongu yen animu ase. Enti wo dia wo bobra na aduru baabi na wo were ho ho a. Ka kire wo ho se awurade de bia wo nam obo ba so ka kire yen. Se eyire so kire so seden ongu yen animu ase. Me ba na wa she school na se no obewie. It will never be the case. Say we ban she school ase where your school fees ama no until we defer the course along the way no na e was say o jai no. Onu nyame a wa hye wo bo no. Oda so ye nyame onsesa. Obedi ne bo hye so. Wa hye yembo. Obedi ne bo hye so. Nyame wo ya fen. Na wa se yemboi obedi ni bo sheso onyame wa ya fa wa se yembo o say the Lord will bestow on you a crown of beauty this week, this month, this year. Unsu bedi adanse ni bi e ba cha jumadi aguso awutie no ya to ne din se Maakye ofre me obo ba ofori amanfo. If I talk kan ho kopim se anopa no ndu bebo ene be sorry akonya kese yi so na said ya pam ne tie no se wa chinchin radio no ena wo de ato he bi tie Maakye de a wo awini mapam no ne ewom awurade wo ngu animu ase o na wo obe hyira wo ehu asomdwe ankoso ankan ho na dom nkoso no so mfa yen emane ma wutirim se you are sick and tired. Sa wo sum nyame eni nti wate se yesi subiriku bi wo baabi antoa bi wo baabi bibi ani baabi a nya abotre na koso atra ne nwunu na se na eyire so kyere so seden oya adom wura onwu yen ani mu ase obeka yen ho Ghana adisiye oboba opere amanfo ate ediba Ahenkan 93.3 FM. Yeah, the lady need to see her Nyankopɔn ya adoma wo kyena ebesna baba betoa so. Fa hye wutrim se awurade ahye yembo se odi animunyam kye e de be hye yen. Odi mkodimdie kye no. Odi be hye yen. Sports up next tom wi ya besan ababiom na fe ye de aka nyina atoa so. E de ama wo. This is the moment we're waiting for. Ladies and gentlemen,
Sports Time! But if I'm Pumbo, yeah, Chairman, maybe I will announce it. Yamiadum. Could do holiday number. Sure. This year holiday be engineering and you Ebi sound or hobium. Holiday beam sound. So, almost if July, then you chairman, I know. There be 25th. 25th, I'm CBB or hobium. 25th May. Aye. Holidays are all. Aye. Okay. And also so. Janus be see working day now be wrong. I feel I may baby check here. I Sunday man, I here. The end here. Holiday. Oh, who here? Okay, Mate. Mate. Joshua be able to here. Bibi I come. The radius. Bibi I come. Mommy and Comra. Okay. And I know pay my yamo BBA kwaba some could be Wembra Ahenkan 93.3 so ya tena say da good you musem na eba me din ya di Joshua Kwabena Jenem Yosef Fajiri dabi we mu ya brempon opokuare when ya tene Canada Yosef Fajiri enso eboa na afia den nsem no enso abija na no pay my emphasize da Emma Jubilee Hospital maso ya sen ema dia good you musem no enso eba in fact ni no ya rebi etete o ni eja kodanda odwen ho a ni no ontiase otiase enso ondwen ho a fa kodan Jubilee Hospital for na fa doctors na nurse for engineers 24/7 enhwe man yaro wan nso no entumi entu enyira ebia pa oba person be da ho na fa doctors na nurse for engineers so hwewa oba ye wodan ho no ma obetua bedem na fa yahwe man yaro nyina nso no etu ayira afi lab ho ebia lab na person ya bpm na yembo eduro na person auto antenatal care postnatal care nso ho afi theater nso ho ere mama person ye surgery na fa operation no maternity nso ho afi mama person mu scan no so no mbre na afie mbo am o sa kwan so yare bi achu usuro o fare so bodu nkomo da kire unipa na se bia na be piem na afie council unit no onyom embedi nkomo na onyom so ene no enwiewie na bibia so enkonkan emfa ema afi wani na ahwade a ohu ade bema ohu ewachira ohu a ye eye clinic won ma infidie abomu bia oba ye de besa yare na bibia so tina ko fine e de ama fere no pa bia no nchechire enso ekoso e de ma diabetes any hypertension for no mumba nchechire na yarwa no so no entuira enfrimus wo fie anase ne no wo baabi na opedian papa atọ dia bepiem ye canteen no na beje de papa to na bibia so enkoye enfama obana kita insurance so dia ye beje na ya hwe odan babu road amantra bridge ne so honum na hwen ya obehu yen 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 na onie enso edi enkomo soboti enso aso yasen soboti no yes in fact akakadru ewom hwentia ewom pepre blube na femokoni akaboma yamno moto edi ma se soboti ni yanya ya ene unya nso hye fatiba gbakofa tum na twenma ndi otwenma ni di a opa bone sa apenso a fajuko akara kan ho na febubo na bibia nso enkonkan enso enfama emfa woni mfia wadi bia no soboti enso eye edi ma afa wia upade bia enyu nso aba unya soboti ba ko de tunso hyem na ediguma fa ice cube enso eka ho de ka ho anana ni guma oba edese menka enada 100% natural anti onuma enkofa ha bia so emfa mbro afa mu amompe cafe no ene mu nso mo vegetarians no so no soboti eye edi mamo afa wo liver problem a eduro timi bua pepper wo hara ho no che na so timi di nchenche na bibia nso eko fine enso edi ma mu so ne mu mogya so no soboti enso beboa ate so edi ma open dudu to ayimina enterprise all the market Accra ho na dudu pan de ewo fenambeye na onie endi enkomo 055 111 9620 055 111 9620 and 0244 087695 watch him down ofre 0244 878763 0244 878763 Alhaji Ankuli Enterprise EBL ho Frempong Enterprise EBL ho anti Ajo Provision Store ewo down Roman EBL ho Mary Nkrumah so abo beje bi no ato Sister Ya Provision Store nso no ebusu el ho na Sister Very Provision Store enso awo opposite snap ya ba odansem na mekan ebi ebusu na fe ba Ahenkan Fm na so boti na ebusu a obonye bi na wato ano pay anuanu mi no ya transe ya den sam no
ye de ba yen sha sie free Ghana ha na fie wi a yakɔ wie nsɛm no ɛwɔ amanɔne na ye sha nsɛm no se je free Ghana ha dia yen hwɛ Ghanaian players na ye sɛ nyame adoma wo sɛ sama no transfer ni bebi atom mate sɛ clubs ni bebree players ni bebree pɛsɛ mu tu anamɔ edi from various clubs no na from South TV join the class foforo ma me sha se free Brighton abrante bi esia kan e de magent bobo no ɛwɔ Belgium league no ye friend Joseph Pintel over the Blasters of Ghana abrante no oni bɔ ne bɔ pa na no ye say Brighton I show interest ɛwɔ abrante a ye friend Joseph Pintel mo said that bi an summer transfer on back of abrante friend Joseph Pintel ye nwura mu Newcastle ukɔ Newcastle abrante bi esia kan e de ma Lens ɛwɔ the French League 1 ye friend abrante Kevin Danso oye defender oni bɔ ne bɔ pa me tete said Newcastle I show interest ɛwɔ abrante fano Kevin Danso afa last one ye nwura mu Eintracht Frankfurt ni ani komo wɔn so ɔmo wuram also ɛwɔ Belgium abrante bi ye friend Majid Ashimeru wɔn so sia kan ɛde ma Anderlecht boboko no me tete se Eintracht Frankfurt person wuram na ɔnkɔfa abrante friend Majid Ashimeru na ɔno so be sia kan ɛde ma Eintracht Frankfurt boboko na we Ghanaian players a wɔn di ahim ɛno pɛdi nsɛm no ye di agya wɔ afa ye mpie mu ɛwɔ Ghana ye Premier League ye bonu match day 29 ɛyadia games no na wɔtwe awie ye ebewie enra sei inene no na se ɛhyase Hearts of Oak na fie ɔche King Faisal bonekani mieno ama King Faisal enso entimi ante ekani bi Salif Ibrahim Di Maria enenya go no edema Hearts of Oak na fie Linda Mtanji wo mu emrante ombo goals no edema Accra Hearts of Oak Dreams FC etna fie Theatre of Dreams echi Legon Cities bonekani enum ama Legon fo no omutimi etekani bako Nkran Jata Accra Lions enso etna fie a oma Rotmal United beto ne so bonekani mienu a Accra Lions so no omutimi etekani bako Baba Salifu Apiga in onya consolation on edema Accra Lions na fe Isa Kuka ene Baba Al Kashimbo omoso mbo 2 goals no edema Real Tamale United Karila United enso etina fia Wachibrekum Chelsea bonekanim enan ma brekum Chelsea fo no omutimi eteka no bako Paul Ansu e abranti a oteka bako edema ai brekum Chelsea boboko no afa Emmanuel Boachi Owusu ebo 2 goals Abdul Aye enso the goal bako epeso na afa Emmanuel Adumakon enso the 4th goal epeso bibia enso etime koye edema Karela fo no Bechem United tinafia oche Samantes bonekani mienu ama Samantes enso no omantimi ante ekani bi Hafiz Wunta Konkoni enya goal ma Bechem na afa Gordon Ebusa enso no a ya rawsem edema brante no afen so atama so tena fia o chimidiama bonekanim ba koma mediama enso anti Emmanuel Kote ne ne no onya go no enso edema inso atama boboko no bebiani go stars enso etena se o chi Accra Great Olympics bonekanim ba ko a Great Olympics enso anti Godfrey Chei ne nya go no edema bebiani go stars Kumasi Matama Asante Koroko etena fie United City ede ebani a ekowie so obi atimi to atana bako edi tia nyanko Rocky Dwamena enya go Erma Kotoko na afa ya Muhammad nso no enya go Odima Tamale City afa enno kopiemo Theatre of Dreams the wa achim da ko the Cruise etna fie ede no on the league leaders ede na stars edi ebani a ekowie se obi atimi to atana bako edi tia nyanko abranti and Isaac Minta atodwere kane na afa Prince Kwame Doji enso timi ebete kana sa game no end 1-1 na afa ya hwe table no kakra sei ene tia Aduana Stars ene di kan womo ewo 51 afa Bechem United ama betosumie no ewo 48 Mediama Sporting Club etosumie nsan omo 47 points House of Folk aba omo toso 9 omo 45 afa uku anima Kumasi Asante Kotoko omo betosu num omo 43 points Brekum Chelsea etosu ensia omo 43 points afa last three no say enetie Urema 16 position Tamale City womo ewo 36 points afa 17 position ewo Accra Great Olympics womo 35 points wodan Kotoku Royals awie womo ewo 23 points nyame adoma Monday 30 no say beko Samates ebetonsa era Fair House of Folk no mo de antam so Tamale City betonsa King Faisal no mo dia boom Asante Kotoko betonsa era Fre Bibiani Gold Stars no mo de antam so Brekum Chelsea etonsa era Fre Accra Lions no mo dia boom Accra Great Olympics ebetonsa era Fre Dan Kotoku Royals no mo de antam so Mediama Sporting Club ebetonsa era Fre Bechem United RTU etonsa era Fre Dreams FC Legon City betonsa era Fre Insuatraman na Fre Doma Aduana Stars atonsa era Fre Karula United we Monday 30 games ebekoso no
no ene ye dia jawo no Enra Ghana Premier League game back where Baso out Theatre of Dreams and on match day 29 and on na se bobo kwandi e de achim da Kutuku Royals omni Aduana Stars na de eboni the first club and the only the league no na fe club awawe and so our league no so no and on the Aaron time so 71st minute no Isaac Minta and so enya goal e de Aduana Stars na fe 90+3 Abrantiani Prince Kwame Doji and so timi eteka no e de mabobo kwandi e de Kutuku Royals e wie pe ne bo pin coach and then Samuel Kwesi Fabian e bisa say game no crampo no results by 1-1 no or okay with the results na or say results by there ene no on the nebo enjo so kra na so we no na so de nchema problem ni na referees no we say referees om gina mu edi sa game no there na say o man di ni ye kra o mu DTM dem boboko no Aduana Stars boboko no enambo a na say goals no man team amprove biangum afama boboko and the Aduana Stars ente sema pa Kwesi Fabian at the 2 year. Not the result I'm looking for, but I'm really highly disappointed in the referee in the second half. Because every ball that we came to tackle here is a foul against us. Look at the number of free kicks he gave them in the second half. Is that how we want to champion the league? It's very bad. It happens in the game. You can get chances and miss them. But we scored one and we were playing well until the referee changed all of a sudden in the second half, giving them free kicks upon free kicks around the 18. For what? Even it's on the slightest tackle, foul. Slightest tackle, foul. Why? We I am Sama Aduana Stars head coach Papa Ndiade Samuel Kwesi Fabian Koma or the Ejayen eni. Yegusu our bet power Ghana Premier League ma. Yenwura our Division 1 kakra. Yenwura enko zone 3 uni se ho and our Danko Kutuku Royals e qualify free ho e PM our bet power Ghana Premier League. Mino ka se Pando Heart of Lions Madio 25 and confounded me bukom take it. Abe PM our Ghana Premier League. Mino ka se I'm about 25 games and so our 59 points na the top no and I said you do machi our Vision FC one our 41 ye bomb mad day 30 now okay ka matches aka now okay ka points Pando out of France benya any the Vision FC club benya enya the Vision ebetima catch Pando out of France me no ka se nyame adoma 2023-2024 bet power Ghana Premier League ye bebo no Pando Heart of Lions womo and ebe gina zone 3 anem abe PM enso abebobia me no ka se the papa e fan Randy Abi masene ne atimi agye pa se ni team no after 6 years ni enkofo no ko PM Division 1 no o ma bre ye pa nyame chari afie o ma qualify ebebo bet power Ghana Premier League ni bi o ma ko 8 years ama 8 years well. Yes. Okay John Eduafo enso head coach adema achimda Kutuku Royals enra otwen draw enso Theatre of Dreams when e bisa ne say no na say game no crampo ne say na esitie edema no o say okay with the performance eba na so results in the big no na nya results ohia no o so hwe opportunity omunya ya na ke say goals no ombo bebre di gu atene mo na so nyina no asese say my die embers of the game no Prince enso team eteka no o say results by there na as ne din enseda enso na enso no na okọ na say okọ na say ni one lose na akọ draw a o say be fan sa okay with the results by na so performance in there na fine pa o say o hwe players na so mu show good character the do nchima league eba na wie no players na show good character pa em fan baby omoda no bibia nso ekoye edi amomye ntensema John Eduafo edi 2 years. For the performance, yes, but the results, no. Good performance. We created a lot of goal scoring chances, but we couldn't score as we expected until the final last minute. We got this free kick, and out of it, we had equalizer. I'm highly impressed by the performance they are putting up. They are really showing character and good attitude on the field to the last end. But then the results, we were expecting a maximum win and pick the 3 points. But a draw is equally good than lose. Enti wey sama John Eduafo edutu na odisi no na ebisa nse bebi Kutuku Royals eda league log no so de enseda enso ni sa ye twato league log no so ye 23 points per ya bought 29 games ye wini insia draw enum ye lose makoma kudu watwe 18 na ne no Kutuku Royals elusu Kutuku ase 27 goals a concede 45 goals at teams enseda enso ni sa point gap between Kutuku Royals and Great Olympics no 12 point gap in a die na still na yenya GDS Kutuku ne no ye be Premier League ni mu anase ne Division 1 no ye sign eba nkoma wey nkoma John Eduafo edijaye. Until we play our last game, I will never accept the fact that we can't survive until we play our last game. We are taking it game by game. We have picked a point. Yes, we are looking forward for the next game that is coming. I'm somebody, I don't easily give up.
until the last end, until all is over. Then I can really accept it. But once the race is still on course, I will still look up, get up, prepare well, and face the matches ahead of me. Earlier on, I did said I'm impressed by the performance they put up. I'm happy with what they have done. At least we have gotten a point in addition to what we already have. It's okay. We coach and then John Edua for this year man of the match and also called my Prince Kwame Dogby or also Kasaka Kra Edifa game no home or see game ni there nurse Ekoye di Madepa. Nibisan said that I members of the league second run in Musimi before Masona Aswani pa na motivation then league no so crampono yebekam come away na Prince Kwame Dogby Eddie Emai. I think say ya ko hono ya show character wo na second run we coach ma yeah, who say like Obia or share first one in I was say yeah take it that points no. But performance no I improve pa since I'm about theater of dreams. Mo lose game. Uji say anka mo start league no wo sa theater of dreams ha anka nye baby amudeni. Sure. I think say aka be pa. Aka by star aka baby I bet you bia third or second or league position. So say okay baby amudana. I said, Mona Muya Kingmakers, Muno Bia Koba, Obia Humusamuya, very dangerous side. And sometimes, Omonimoba the year pa. Ujidi said, with matches I can, Muba very decisive in those matches in terms of the result. Yeah, deserve say was say what be I would because you work hard because past 5 games now boy in say yeah improvement war. Yeah, Queen finally. Like there's some maja to say nya dia mubetumi akem. No, yeah became was league in still like Subo. Fantastic, Kwame. Yes, indeed, Prince Kwame, don't you know? I say league no, I'm in coaching now. We are jumbo. Come say league no. You become. Obi, my. Ebusi avoid wa do no mu na bi nwo. Come on, no. Pepiasi Ampedu Enterprise. Ene adansi fo adamfo yaba. Ene no ye ton adansi onioma aye papa. Cement ye dibiaba. Cement ahodo gasem cement no. You for 2.5 hour. Super strong. Afei 32.5 hour. Super rapid na 32.5 n no so no. Super cool cement e more den say. In 2% ready juma bia dia. Kopiem Pepiasi Ampedu Enterprise. Iron Ross so no e bi from 20 mm. Ekwapim quarter road no be na bi ato. So Pepiasi Ampedu Enterprise. Roofing sheet ye di biaba. Aluminium roofing sheet e bi Alosink galvanized steel. IDT ni IB and so de bibina ebusu akache. Red caps ye ton bi rain gutters e bi valley gutters na fe roofing fet nyina no obuna bi no wato. Afe blocks 5 inches and 6 inches. Quality blocks solid one no e bi afe 5 inches 6 inches blocks no hollow one no so no e bi o hwe cha kwanya kese mu honom no ebo eye opposite eye Achim State Junction so na say JHS no honom na obohu ya boabo road ya so fe number ye na onye ending koma aka wachire nyina 0244 166 937 0244 166 937 and 0208 299 115. Yengramo awamonone yen sha see free outstanding games enra uremo the 5 major leagues na games bi buka enra enomu yifiri ho uko EPL na enra ewo King Power no Leicester City eton side for Toughest Everton game no eye 2-2 uremo La Liga ewo Spain Real Mallorca eton side for Atletico Bilbao game no eye 1-1 Sevilla etenefie Ginola ekobon academy no Sevilla entimi anti enra Emano Champions League no second semi final no game no etimi toso ewo Emirates Sports Stadium Arsenal the Gunners etenefie Emma Wolfsburg ekobon academy ensa Emma Arsenal mano eti academy no meno kase the mano Champions League no bibia etimi aye set FC Barcelona every Spain wametonsa and the Wolfsburg mano every Germany no mo dia boom we mano Champions League no grand finale ebeto dwane edi musem no ye dia mamo no Jean-Pierre Manchester United Bobo Konim na mno kase de United omuguso omupe backup coach and as a backup goalkeeper and so Eddie Ama David D mno kase de United for omni Abranten eguso a ekasa Abranten betima extend the contract no and so dem United omisa Abranten nya extend pe omukopie mu na fe Croatia omo number 1 goalkeeper ndin Eddie Dominic Livakovic no kofana be PM United no be backup goalkeeper Eddie Ama Abranten and David D here and the games no they saying and be koso uremo EPL na Arsenal the Gunners tonsa Eddie fe Chelsea nom the enter so Mikel Arteta one Frank Lampard and the boom
Uremo the Spanish La Liga na say enebeko Maria Etonsa F H nom de antam so Barcelona bobo konom Etonsa F Osasuna nom de antam so Real Sociedad Etonsa F Real Madrid bobo kono nom de boom okwa the French Ligue 1 na game bako Toja Toulouse Etonsa F Lens nom de antam so DLB Pokal semi-finals no ene game bako Baso Freiburg Etonsa F RB Leipzig nom de ayantam so Carlo Ancelotti also manager Edma Bobo Kwan Dende Madrid no na do ni chema na Sabrante ne bopine bisa na sesi sia do ni chema wonim honoma Abrante lead attack no Karim Mustafa Benzema Abrante ne 35 years na wadi nimfie kwani manesa na Madrid for mapepre mo akọ striker dia ba na o say Abrante no hwe goals a obogum this year anko ano na say 29 goals season way na Abrante ne wahye o say sia de Madrid for mo pepre mo bia e wi say ade say Benzema oye no ogusu a oye goals so ohye no ogusu a ohye ntene no omo mpram kofa striker bia Madrid sisia yenwura mo Leeds United ni ani komo na akọ Leeds United coach papa fa na say Javi Garcia na papa fa Javi Garcia am no kase Leeds United say papa no ne mo enso ni eto omwuram papa fa na some Allardyce one person kofa sa coach we wa coach West Ham wa coach Toughest Everton enti mi no kase Leeds United say papa fa some Allardyce no one no person kofa coach we ba no be fa djuma no be adwuma no as a manager edema Leeds United yade mu nsem no yade ejawo Chelsea for say Abrante and Eddie Mason Mount Mateo Kovacic in afe Edward Mendy Abrante likely season ye wi a ombetom na fo manyeska de go motom na afe coach oba Mauricio Pochettino no omanyeska de man na afe players on so pe no o da ko Santoli boli echirema sija de so timi balance books no se beto nyeska enso de papa ndin Eddie MP no so timi Eddie assign players papa no yenya assign na wie no o se yade a o strikers bi person sound be pimo Chelsea na afe ombo goals ni gum enso Eddie ma Chelsea boboko no report en second so mawuram o Monaco o se Abrante ni Yosef aye Fofana no Abrante omuhia no Fofana se na wo Chelsea best three ana omuyetu omsaso pe go Fofana bio abeka ho na bibia so etimi akoye edema Abrante no na se France World Cup omko na Abrante njinema konkoden enso de ma France na Chelsea nko na Abrante no omo epen Liverpool kra edi country ntisi Abrante and den edi Yosef Fofana no omo so omo ehia no enra meeting koso ewo Inter Milan papa na president papa fan Steven Zans ekoshia papa fan Pepe Morata ana fe papa fan Simone Inzaghi coach edema Inter na nini ana Abrante a ye fe Lautaro Martinez metete se Inter for so mbetono no mo de 72 dwa Manchester United a show interest ewo Abrante fe Lautaro Martinez im onu se no Man U SN scout ekopie mu el Roma Abrante a fe Tony Abraham yes Manchester for consider sa Abrante redachi piano o makofa Abrante na ba enra ewo Santiago Bagoni papa fan Florentino Perez ekoshia Tony Cruz nini ana ya ne contract extension no me no kase the contract extension no Abrante be extend the contract no me no kase Madrid enfa bibia nshem release clause bia nshem Abrante no na say 1 year contract extension and Abrante ya fan Tony Cruz e be extend e dem Madrid boboko no yes go ya de besi na Madrid na omo head coach Carlo Ancelotti na ebeto dwa say Brazil for federation no anaso association no mama no deadline day 20 May 25th say opese obey coach edma Brazil eno no the final day omde emano na papa ndi Ronaldo Rodriguez onno ni no do ni chimu Brazil omo FA president oyomo keto kriko Brazil ho sansem no de betu dwa na so ne current roti say sansem ni na busilim ka ubia en contact no ubia ne ending komobia sending oba after city World Cup one for Brazil and reaching or resign you know ubia ne no ending komo obaji jwana tunu krampa imprempre on yeka said ye ubia ne ending komo ubia antanya dia na yese ubia ne nakasa nti Brazil ndi bia boko krampa nyesisi a nti ma njira we so na fe fan 7 NC midin shewe no se no ye lusu ye Bonnie Lucia. You win na waka. You lose na waka. Oh, no lose ni refi na kasa mutan. I don't know refi so pete mo mpa nkan fam am mpa yasem. Oh, mpa wasem say media na boy na nkan fam. The media for no kruma me refi ne time. And the refi ba ko ka chem say ye ti radio so ya no yabe. Nti no mo bani ano mai wan. Ja be say born there penalty there refi there na refi be. Mistakes be ojiji. Mistake be. Born there ball draw. And up a penalty she so. And a penalty na ya say penalty na say. One mu wi ayo.
Omu wi ase dey. O she go na man. Omu she o. Eti coach Nezo be kan wasem gra. Coach tactician no, am say ewe ni kakra. Onim ni o ye kra. Enti no, oda ko sheko, oda ko she. Enra team se ba ni 11 teams ni no bobo. Impossible bia. Okay. Ediesi midia di Joshua Kabana Jenim. Odi kan ati ayo brempon poku war in Canada. Yosef Fajiri enso ebo afro mafo. Bobo fori amanfo na epiapia voice ni na edi gumma. Yes, so na fe captain in the morning. Or boba ofori amanfo atwaso. Adisiye obuoba ofore amanfo emamo achen edeba ahenkan 93.3 FM. More music on trendybeats.com. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo achen edeba ahenkan 93.3 FM. Who's your guy? Spyro. Now only me, my life. See us we day like this sunrise. I will never leave your side. I will never, never. I dedicate my time to you, my guy. Even if the road is rough, I don't mind. 'Cause you be my G for life. Yeah, I'm feeling good tonight. Feeling good tonight. 'Cause I did, yeah, with my guys. I got plenty for my mind. But right now I'm with my guys. I don't fear them got my back. So you don't see my formation. I call out big combination. Steady inspiration. I'm 100 concentration. When my guys them follow. Bad energy far away. I thank God for my real G's. Good friends don't be money. Who's your guy? Now only me, I like. See us we day like this sunrise. I will never Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo achen edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, my emphasis and confirm the sports team Joshua Kwabene Janim
On your Brimpon Pokuare. Spyro. For this one. Who is your guy? Who is your woman? I dedicate my life to you, my God. A very good morning going out to you, Reverend Adani Ameyao, Achim Oda Divisional Police Command. Inti Commander 1, Reverend Adani Ameyao. You're too much. Inti Machia Oda Divisional Commander. Ma Menchia the Municipal Command. Commander also Chief Superintendent Daniel Kwabena Mwako. I don't pay Chief. Be able to yeah. I hear. I told say Monica. Yenti kakra. Yeah. Show money big star wicked. I forgot big star wicked. Ghana, I just see a woman operate about 4 months. FM. She did just check up on me. Was the one me and the baby. Miss your papi, but you be the best. I waste my time on wrong girls. Feeling it, you come see my hands up. I got you one in my last stop. Untina Mayari, what don't I make to say for Mayari? You don't need a quantity, no shots like Nika. Quantity. You don't need a quantity, no shots like Nika. Quantity. Monica. I gotta switch to the brighter side of life. Some people celebrating their birthday today. We just have to join the company of well wishers this morning and wish them well as well. Tonight I will take you out. Can't put the bills on me. I will pay everything. Until we will have time for this song. Now you're breaking it down. Now you're pushing it harder. Let me start with this one. A glorious happy birthday going out to you, Stephen Beidou. Stephen Beidou, Ewu Kumase. Abrantiano pay Yankopon Kanho. Yesterday was your birthday. A glorious happy birthday, though belated, to you, Samuel Odami. Samuel Odami, or Achim Swedro. Na Endra Eowawada. So happy birthday, though belated, going out to you. Leave to be 93.3 and beyond. And now 30th. Na a year. Kobe. Me am off as a Kobe. Monica. Not 30th for your birthday, so a glorious happy birthday, though belated to you, Kobe. My baby too fine, baby they blow my mind. They make her feel alright. Each and every day, she did just check up on me. Cause they wanted me and they ain't here quite anymore. Yeah, do I can you be remove the amount? Good morning, going out to Team ESN. Team ESN. Eric Sechi in Katia. Eric Sechi in Katia. I don't pay a team Nina. Ghana, I just see a woman operate about 4 months.
93.3 FM. Remember to your back na ye de obra kwentu afutuo ni adesua ewo mu ne ye de nyina de atoato so de ama so ya we Good morning to you. Gladys Ampabin. Sanso Ajua Roberta Mrs. KFM Efia Beam. Guess ni nyina. Anope ye cheche ya mu nyina. Se bibia boko de. Of course, it was a long weekend. But finally we're here for God encountering. What that chinti yam fan to us or brack into a future near the womb. Yam fan to us on from our town. Now, yam fan ya can come home. Bro, focus same yesterday. Be watchful about people who always be in a haste to befriend you. Hey. Be watchful about people who always wants to be in a haste. Now, bro, who always so be watchful about people who always wants to be in a haste to befriend you. Anyways, be watchful about people who always wants to be friend you, and I said they always wants to be in a haste to befriend you. Omwa abribia obi kan say me kire me say ukọ baabi ukọ kuro bi so a unya duru kuro no so a omwa ya na omu tumiri kan tentem opeso wo ya na damfo opeso do ye wadamfo no wono e na ochena obeye wotamfo nti wo ba adwuma bi mu a omwa wo pentem no wa ya adamfo no wono no ochena bi wono wo betwe manso pa okwa asori bi mu onipa bi o percent tentem hey sister why you ready me front wako sankrofo no always they want to be in a haste to befriend you or person be wadamfo acha nansa bosome na wone wo betena do angoma so intano pay yesem wani na ho. Be watchful about people who always wants to be in a haste to befriend you. Abribia no pententem afo wadamfo yesi foforo ne fe o je waboso o china bi enye o china bi mpo 2-3-4 days na ho afono no na fe wona wo betwe ne tan nti we say wahunu a adwuma mu ho omo pen tembe fa wadamfo no eno omo no nyina anya fine asore ho omo eje wo ebram yensom o je waka asore ho mpo uso da bi me be srawo keka o se da bi me je waboso eno no nya fine muani na ho omo a ukọ baabi fofora eya no omo pen tem no wa ya adamfo no saafo no ene ya no omo dane atamfo obi a ukọ ho no mo a asa ahyase no hunu kra no nya fa bonsu o kina bi no no ba fine eno wo ho media no pay ba me ba ye wo da chinti me be ka kire wo se adwuma mu ho no a wakọ no edwani mu na wote no maame no a wogigi wani no ono ane ne all time wani o ni wogigi wani de wo betena edwani mu no o akosu ya yenko ne kokoye masom onyunu wo bedidi ena wutie na futuo ena udi na chi na akoye masom ena mo se won so onyankopon wo sra da wo so nti ni obesom bia nso na yenhyira ena nyame adom ukoye masom no usom no ahyase yenhyira maame na wono na di wanim de wo koye no ene wada no wotamfo akuti abo fitai muani na ho wo mo a pen temafo adamfo no wo mo a no modane atamfo akirei omo ya no mo pentem ababe ye yonko no wo mo na enchen so no madane atamfo saa ne te na fi atu akuti abo animumuna ene ani chibubuo se ni chibuo kum nipa anka madam ka watwa hwe bra se nka ni chibubuo ekum nipa anka wawu ni ebu ani chie ni ebu akutia ni e ka wo ho nsem ono nso na no oyo yonko pa o
Oba sorry ni mu foforo no ono na wedidi wani mu pa o uko kuro ni mu no wono na wedi kan gye wo wono no ma wakwa aba ono kra na ma wo ba bi da yo ono mpo ene ma wo nsuo bre nsuo ekwan so nsuo no wono na de ma wo ene wono wotena do anwoma so. Be watchful about people who always wants to be in a haste to befriend you. I don't pay me my foot to my medina no. Opa fa, opa emfa, and ye wa semwa. But me dear make catch on the sefa. Mweni na ho. Brantie bi ne ababa we bi na won it na do anwoma so enso kane no me na mfofo pa o. Ene obi be say relationship agu. Relationship na tonsuom and no matter atamfo. Be watchful about people who always wants to be in a haste to befriend you. I don't pay my foot to some me de bre wo no. Menkasa mama semwa ye de obon krata mbo so de beto aso. Asempa na aba no ne o wa so no ontie di obo be ka kire o man kronkron Ghana. Se muani na ho. Muani na ho. Obi a wo pentam afo aye ne ba. O pentam amwa ba bebo na busua. O pentam amwa ba be kan ho ochina na da ne akutiabo ene ani chibubuo. Muani na ho saafo no mo nye. O je wa boso. No ochina bi wetimi anya asem aka we kura me na ma na aduane di ye Aisha Modi me na me feedi no we me na me ye ni sei oba e kura no ni ba bi da oba e kura na ne ho ntaade atete ene ono se ne nsa so na chi adwaye ensem akese madam mo wani na ho eya feku bobo ne wo mo de ne ye honhom bone Safo no nso mo ye o. They are very good. So obey wo papa no atimi agba awura wo. O ye wo papa no agba apinim. Na what nsem wi a wagina so de abetan wo. Mo ani na ho. Ma wani na ho. Bra, mo ani na ho. Madam, mo ani na ho. Wo daachi nti o e na ma me kasa bebre no. Nka me nka mfa me ho. Na me pese wo daachi ye fe. Pese wo daachi ye nuonyam. Pese wo daachi mi hia wo a. Ubetimi ahwemanim emismetimi ahwenim mentimi di si no ne me ka kire obiem no ma wani na ho omo a ukwa dwumam ukwa asori ukọ kuro bim ukọ fie bim eya na omo pentem abe ye wadan fofo no wo mo na nche no mo aye watamfo ma wani na ho Kristo sumdwe nka ho na de mo no so mfa ma ho me kai we agya nkomodie bebere wo de mo ntoa nkomo ne so ma gya de ama mo ntoa so wo fie ho unse kane na brantie we no omta na ntibo mpai na wuhu mu biem ehufu apai no mentemi ho ase bi asi na nya brantie we so no ai agu so ni mu a agu. That is the breaking news. Inti mi gya nkomo ne aka ne de amamo kamu.com ifieho.com adwumamu.com edwanemu.com montoa so wo da chinti ne me de bre wo no mu ani na ho Woda chinti Kristo asumdwe nka ho. Ghana adisiye Oboba ofore amanfo ate na de ba ahenkan 93.3 FM. Eba cho yebe ko ne de eye de ubon krata mo so no enso de ato so de ama. Enti anopain so ya me de tu anim ni se empanimfo a wo mo na omo eda National Communication Authority no ano wo mo de code bi di aba nti anopai wo be dial na wa check wo Ghana card na hwese o SIM card and o Ghana card no a link ya bum ana code no star 402 star 1 hash star 402 star 1 hash o dial ya na fe wa follow prompt no na wa check ya hwese o SIM card and o Ghana card no a link ya bum ana enkofo bebre e ma complaints ese ebinom do omo Ghana card no ti say bia me na adwempa de me Ghana card a register ne SIM card ana say bia adwempa na me nso me de ne Ghana card e de register me SIM card the complaint be bre e de aba
yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛyɛ follow up ne yɛtumi adi mu nkɔmmɔ kakra no ɛde ama wo nti that is it. If you really want to know say o Ghana card no a link with o SIM card code no mi si so biom ɛyɛ star 402 star 1 hash nea me yi ɛyɛ part of yɛn corporate social responsibility on a normal level. Now, I think a National Communication Authority, one baby tia can ye ho dewuru de ma but as part of your corporate social responsibility, we are doing it for free. Ghana for ne ahenkan marching etifu nti. A star 402 star 1 hash na follow prompt no na hwese wo Ghana card and o SIM card no a linki abom. So obi de o Ghana card no I register ne dia and as I was yi na o number no a we use no e betimi abakwa se nya wo dia mpo but na we use a o yes a we a wo behunu ni nyina me da se bebre man fa me Ghana card na man ka me bo wa ha ne nyina e follow ye sa exercise no hwe me kwakọ hwe office o se me de ba ye dia man fa amba nyame yadom o chena ye be sa exercise no but wa o Ghana card ben wo no try na ensunsanso e beba no fafa 0594 8410444 we experience and your details so no and your details and I'm say for send me name more experience oh ebia me SIM card no will be their checking it there and as will be their register it there because madam fee say or checking it there no who say Vodafone Ghana number B ewa ha has been registered with on Ghana card will be the number I register on Ghana in some be brave into so betimi a check what there anymore ya na se was say we rectify bibia no akwa in 10 the one krata mbo so ye de to aso the amount empenifo mama sha se free oba no so oba pu moko de oba de adar manase nyame adom adwen bibia boko de nyame adom chama na so nyame adom o na was a long weekend but yakwaba ye beto a osum ne so yes me said this complaint no what be a Ghana card ne yen number na ye say ye wo check ya say ya link no obu ho no mo so obe check ne de no na obi number bi registered with onumumu Ghana card say are for you agent for na yes ade no yeah agent for ni bi na yes ade say bi wono ma ono onim ya kan so oni Ghana card ni bi nti okwa ono a tim ko pebi I say ne ye register SIM card na nkasa won say e bi mu ankasa de agent for na ankasa bi de omo voters ID card bi timi create yes eno na say cost ntimi nim how we no so mbe ya sa arrangement mbe timi yi no free system no mu because the minimum say opese o de SIM card ko register this me ma permit ansa but here be the case nipa no nim ni number obehu say number na ye de wo Ghana card akwa ye de amano enti anu so wo mo pe no mo hwe bibi ka na me ka say Ghana card o mo say numbers ni unique o mo say numbers ni unique enti say unique e bia me Ghana card number no na say I join the kwa register enti na ni din beba me so mi kita mi unique code any mi din internet na obo number na so system ni timi fa even that one then the system need to be we some number ni unique ba won say we no nyina ye errors a part of into the animu ya na check hwe na say obi use number and as obi use Ghana card no e no dey register ne dia na intentem no wakwa check and we say your friend no Dawood Daniab or say same to me also then wabo number bi din wa ha 02 blah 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 registered and linked with my Ghana card but when I call it switched off or only the aba no na kobina amwesi or say mine is okay oh any oh the na Abukari Mandela wa tro tintin bi the aba last week my phone got missing and blah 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 when I got to the counter I mentioned my number and gave blah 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 blah. So the bottom line is a strange number B and on also so yeah they are registered in the okay. We say I have 10 numbers registered with my Ghana card. 10. Aside my 3 numbers. Oh no 10
Nkofo mako 10. Hey. And then the Ghana card na register. And here be the case. On fan a card ne ma ubia. Dabi. So a ye den ni obitimi nya wonu ne Ghana card code. No. So it means say agent na okon no go register ye no. No. Yes, onu na dia edi adwuma won kon no. Say agent kon no go register sa 3 sim card won ho no. Won na di ne Ghana card di say adwuma no. Because that Ghana card obi anim. Wo na wunim no ne kura wo. But I think say was say your bo ono the director na so director general for a national communication authority. Yes. Director. Or director general. Ura Ju Anoche. Why there? Say at least enyo mo no mo this code yi ba ya senka ye nim krampo say o Ghana card will be to me the register ne there sir. Nti ye mo ma ba so say omo timi I expose this deficiency na yen solve in tentem. We the same with me. I say problem na persist. Governor AK Isahaku or say it seems the problem is much popular in the southern sector. Nedio diaba no. And Labila or say mine is clean. Odi utrinkwa. Abu Bakari Tahiru or say don't give our national data to a third party. That was the words of caution that this government ignored. The sad part is you can't delete the unwanted numbers by yourself unless you visit the telcos at a cost you didn't plan. Or no so no. So we say I have successfully checked mine. Your friend Yamua James Benjamin Usu Dufour. Or say it's like everyone is having an unknown registered Vodafone in his name. Eyasemo. And Obinsu Kobe Savajian. Or say why is it all Vodafone? I say omo complaining in Vodafone no Nancy. Also I'm on the na. Hey, me is Vodafone. I don't know. Ubetimi check it. Ubetimi check it ahwe. Ubetimi check it. First for nso timi yo. Well, the early you check it the better for you. *402*1#. Na fe wa follow prompt no. Na fe wa check ya say obi de odie no a register ne de ana. So obi de register sam pacho na what share our experience no with us. 0594841044 0594841044 fafa of abrana fe yenhwe wo de no said ye city na yenhwe say yebetimi atwempanimfo ne ebise some questions kakra e de afa ho ama wo a momi enkomra na fe ni aka ne enfa nto aso Ghana de shimama ya mamu nyina mo achi ebiem asa mamo akwaba e de aba ahenkan 93.3 FM so jumadi asugusu a wutie eye maachen no mu ene ye de bonkrata mboso no e de ebesomwo na wo hwe akyerebre no so a ye ne ye fiduam ya no ye de aba no pa no so apa hosima no aduonum enkono 7:59 AM. Your Facebook live and your YouTube live. Ahenkan 93.3 FM di achi wo ho na Facebook no so ye de bonka channel go to di achi a de be kan bia no ye de ato na so wetima hwemfonyina eno so ewo eye eso no na afi ye de nsem mu kiremu de apiu so na eno ano nemom kan na hye no se we no eye ni de animu ene ye de somonte bi won ma wunya ntiase ne se de o se be epe no ukodwom no akopɛ de boka atan bi na wato na so wetima akenkan wanya ntiase ne yi na atimi so aboa wie pa nuanu mienu anɔpɛ yes nkonya eye me adwempa hene kofi mensa adwene papa na papa ende wanim kan mene ahofe achim police Mami Ekia January afe adeshima ma daybreak da oboka ta no ne kura me ene anopai wode ensem awodo e de aba chese enya de ketwa na ono no de no ana wo kire mu ese eye freedom in truth na chese no kwasem a ahoto ewom na eya wono de wode eba na o chese siam no kasei o se tough obi ese ntokwa bi a chese enya ntokwa ketwa ma no me so ewo eye mpanyufo a wono toto nneoma ewo eye lessons office na sa last for office no o chese efisia polypoly be se eye aduonu enum 25 years ni na sa ntokwa na akokɔ so a na sa nkrofo mu dwumadi omu gini se se
wo ɛyɛ asase nanso ahoboa ensoin sɛ wankasa be pigya dan de asiso a na ebi obi so na ahoboa so sɛ opese ono so osi dan nanso ono so ni asase a mom ye mu timi kwante ase apam na de asase ne de ama no na ona be si dan na asiso be sisi so a na afe ebredodo a enka bia wo na usi ya de be han no ani sika dodo a be gye no ono mo de watena dan ni mu na de atetea tibia no so a na watu afida na ɔde dan na mount ayi so akwaji kokon hweso no yam ye nche aha saa na bibi saa na ye ba yam ye nche de wo ye wi asase ne twamienu se hu na wa wo ye wo de fa na de ɔno so asase ne de ɔno so de fa na we ni de wɔtena adan ni mu akosi bra sika dodo ɔde si dan no ɛso a na watu na ɔde wo dan ama wo na so wafo ade na che sentia no so hyehyɛ saa na se bi etie na ɛno ɛna wɔkyɛm sɛ mpanyfo amototo nneɛma wɔ saa soyɛ hɔ nom no entokwa bi aman home so ɛwɔ nom akyɛ sɛ mfisia bɛɛ sɛ ɛyɛ aduonu enum nie ɔmo entwa so tie ho asɛm daybreak anɔpɛ wɔ breki di ama yɛ kama enso ɛwɔ ha na ɛno akyi ɛna ɛyɛ Ghana mampanyi na na adodan kwa akufo ado akora nyefo nyine wɔ ha nom ɛnra ɛyɛ adwumayɛfo da pɔnda ɛkɔ so no ho hyɛmudie no mede no ɔkɔkasa wase no wɔtem sɛ adwumayɛfo mo kama ntom yam hwɛ ma ban wei anya adeɛ so ɔbɛyɛ adeɛ bi ɛbɛtete ma abrabɔ da na muni wɔ no ma Ghana no yɛ kyekyere ne sɛi madwuma den na boa ma Ghana timi gya na mo so tima mu nsuro wai yɛbɛhwɛ mo kama na aduru so apom tre nante adwumadi ɛkɔ so wanka bupuni mantamu no ɛyɛ adeɛ sɛ enipa ɛne ɛsɛm no kasa daybreak atwa ni ɛdɔm na ba wɔse nipa pem ana wɔnom kɔ ɛyɛ saa aduru so health work dwumadi no aikɔ so wanka bupuni mantamu no so ase ne nyina ne sɛ omo se omo nante na omo akyere Ghana fo nyina sɛ MPP amanyokuo no mu ne de upi obi a so tu franka de ma wo mo a ɛyɛ owura ɛyɛ alankwadwo kyerematen omo se aduru no so nti ɛno dwumadie na kɔ so a wɔ de ubaka tetwa mfonyini enso ɛde aba wei ɛyɛ day break de ubaka tan mu ensem ene anopei ebusia ya toaso energy digest ko akrata ne de toaso energy digest na wono so de aba ne esam ahodro a wode aba no efa yenyinam ahoden ene ho ensesem ho na anim hana se wode aba ne yeradu big mahama ni mfoni eda ha kama na wode akira watu dwa chemu se Ghana ya de ensa akwa nkrata bia se no a new power purchase agreement and so nsem ko akrata de aba na wɔwie ya no wɔde penimpa wɔda National Petroleum Authority esufoni ebaye Dr. Mustafa Hamid wɔno so Abdul Hamid ne de ɛda hasen wɔchem sɛ aban ne de hyehyɛ foforo kra egu aponso sɛ ne bia ye benya emra anasempo emra ebo National Petroleum Authority ho bai no sakraya ahodo betimi akosuom krata feto so edumiensa ko akrate edi ewonsem etu etwa na yeradu big mahama kroya na ne wode aba a wochemu se wohwese ne na wochwetwe mu anasempo busumi etwemu wo mani biri yese kwan bia so wo mo a wo mo de ka ECG for ka no wo mo dan wo mo ka dan wo mo ka no sesa dwumadie no enye sentwemu ebre ni bre ekọ nanim no wo mbehwe se wo mbeto aso ekosi se ka wodo ade hye eje no wo betimi enso etua wo mo ka ko akrate de ehonsem esuso eba na wo wie no wode aba na ochem se Energy Commission certifies 14,000 electricians na say electricians be say 14,000 na wa mo wo mai moniem so yama wo mkrata eso wo betimi aye dwuma honsem energy digest ko wakrata de etudwa ene anopeyi na the bokate krame aye de metro lines wono so ede nsem awodo ede abache se enye nsem ketwa na okyerem se enura aye adwumayfo nyina eda ponda no enhye mukasi akoso obolgatanga aye atifi apoya mantamu no ono so kopia ase acheseja wode nani kodi nsem atwaguo honom enso achi na ne nsem ne ba ko otabri ono de ba aye okyerem se aye Trade Union Congress for TUC ana wonom ekyerem se omobo aban kokko ese hwe no wa manu musuo kura se wonom ahomegie sika no de se kwa akoka so onim na adwumayefo ahomegie sika e de ma wonom de se koka se kuro pension fund no omo che so omo ne be chia yampa wo Ghana ha enti eno wasem de boka tadi aba ane eye omo twetwerefo panyini eye owura Dr. Anthony Yalba ne mfonyini eda hanom a
sɛ wohwɛ sɛ de ɔsɛ mi kura mic no anaasɛ kasamu no na wɔsɛ mi ayɛ ne nsa ne saa na aban hwɛ no amono musuo odi agro ɛyɛ adwumayɛfoɔ a wɔwɔ Ghana ne na ɛre obi ka na owie yɛ no wɔkyɛ mu sɛ ne krataa fɛ ɛtɔ so mmienu no ɛna wɔde ɛyɛ wɔsoafoɔ na hwɛ nwoma so adwumadie ne ntotoyɛ ɛsoɔ Dr. Yaw ɔsɛe adutwum ɔnifo nyi de aba akora tutu ne kente de agusu kama ɛna wɔte ɛyɛ ahemfo akunya yi bi mu ne nyinaa ne sɛ yɛabɔ no ɔhempɔn akyɛ sɛ no ɛyɛ nkɔsoɔ hene ɛwɔ tɛpa to wokɔ tɛpa ma hene abɔ ɛyɛ ɔsoafoɔ hwɛ nwoma so adwumadie ne ntotoyɛ so Dr. ɔsɛe Yaw adutwum wabɔ no nkɔsoɔ hene akyɛ sɛ no so de ɔbɔ krataa yi ɛde wo mfonyini ɛde aba aduru so da ɔbɔ krataa kyɛm sɛ aduru so apom den nante adwumadi akɔɔsoɔ no wɔkyerɛ mu sɛ enipa bɛɛ sɛ ɛyɛ mpem 400,000 ɛna wɔnom etu di ɛyɛ saa ɛhɛ to wɔko n'akyi na kyerɛ sɛ nya de ketewa nti wɔtwa mfonyini ɛnso ɛde aba kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na wɔwie no so kopiam ɛwɔ ɛyɛ boko a wɔn so nsɛm ntɔkwa wɔtimi wakame yi enya so enya ne ho hɔ ɔm gusu a nti ɛnam so ama interior ministry no aban koran po nam no so de nkrata aba mɔte sɛ wɔde tabno de ato wɔnom so a wɔhyɛ ɛbrɛ a ɔmo mfa nna ɛbrɛ a ɔmo mfa nsɔre curfew no ebi kɔ so wɔ hɔ na ɔmo se akɔ so saa ntɔkwa ekura siasa no hyɛ da ɛbra se kakrakra nti bɛbɛ pa ɔmo busa sɛ brɛ bɛn ɛna aba bɛyi saa curfew no de afiri wɔnom so akyɛ sɛ no nsɛm de bɔkrata yi ɛnso ɛde aba nti ɛno ɛyɛ the metro lens emu ensɛm ɛna no pade hyema mapa bi na toy kenkan na tumu nkyene abusua ya toaso the finder ko akrata ana yɛde toaso I was credibility na finder so de aba ɛne anya asɛm ketewa breaking the 8 NPP amayoko no mani abre ho pasa kwan bia so was breaking the 8 na timi ebe mu no wo so ani so ade hunu ni nyina timi be mu enu nti ne adru me so adru so nya asɛm ketewa no monyamfo Alan Kwejoche Maten ana ne wani ade hye bi kasa wo kyerɛ mu sɛ wanu wobetimi abreki 8 no obebum sɛ ngyɛn no wabɛyɛ mampani enu echi no wobɛhwɛ sɛ enka bɔ mapa enso betimi akɔso NPP amayoko num ene wo my Ghana emu ade hye nyina wobɛhwɛ sɛ enka bom ebegyina ne naso krata fa toso enwotwe e wo de finder ko akrata ni mo ana wode ensemi atudwa na krata fa toso enkono no and what the National Environmental Protection Agency penny power de anymore. One so theatre and the church mark pie more chief imam as swear ye and crime pumpuni mantemo. Now a quan wadin and nudin summer to John Watchem say. One more barber ye crusade casia be crash a quanya. One bet me a fast one I and sassy yen suo yen quire would do yet me a boho by intino. Nenanza send Yanisa walk was rasa chief imam so bet me a babeka who be a babe do a menim. Na Saj medianet me a coso finder. Adding one some to jar and ne anupe. Na Sunny and anupe wa boba guswa walk a same card no. Same card no ya wukwa no a dial star 402 star 1 ash na washe. Esa udi echire na no ashe say eh me same card yi me Ghana card unique code na ya me nkwa me dia me nu obi anje. Ko wakrata yi de ho sem atudwa wo chem say eh say nipa bebre wo my Ghana nipa bebre afekura no wo mehu esa Ghana card na say nye wo nkwa code no enye wo nkwa dia wo mu ni nkrofo bi ni mo che wo no mu gusu atse wo mo che ntene Ghana fo bi ani abre a enya asem ketwa krata fa toso enan ko akrata de ho sem atudwa na ya kwa enkuru no mu so mu a wo de find them a ana ne odi aba Professor Frimpong Boatin ye ensem bi a wo de ba mountain so wo de ba betudwa wo chem se enkrofo bi wo gala ekoso no se ma pani aso ye enya asem ketwa wo mu guwo ana ne ma pani ani abiri se wo tu galamse ase no na wo mu so techire tu galamse nam so mo onimonyafo kwojo ponkroma ni din so eba mu bie ebe chese pani ni galamse woni mu bie na kwa akwata yi che mu se sansem no ke kwa akoyese wo do rada cement mu wase bie ana ekoso wo mu ene so wo semodi atutwa enra da koye mede na chese adwumayefo nyina ye nyina ye da ma penin kofuru simpie ni apade sam ahodo atudwa wo kire mu se
wo besre adwumayefo se yɛka yakoma ento yeyem yakatua wo bɔ ho ban afei so yakoya ho megiem yesika wo se yɛgye pension no ɛno so so wo bɛbɔ ni nyina ho ban ahwe sɛ adwumayefo adwuma yɛ di na ne so bɛkɔ enkan to se wɔno no de adwumayefo yɛ da na koma so yie papa wo bɛhwɛ ɛse enkan kwani apomudi nyina bɛgyina ne na so we yɛnsɛm a enra dama pani ade to dwa na kyese na no pay the finder credibility ko wakrata wapɔ ne ho bie ade to edwa afe the new crusading guide the wakrata no adeshima ma masom se twitwe na ensem ono so apuru bi pa na mom ebi wo no ma yedi kan de asom da denti no ye de afoforo bi a wode aba no ene de ebesom wo eye mede no yaka ho asem a wode enho asem esan so ede aba san so ena duru so enso so yaka ho asem a na foforo bi aframu na wo kire mu se eye galamse ko a no aban atunu wasu aso obehwe na wako no wotiasa Ghana fo bi no makikasan abanya hwe ana abanya ho hwe ko no wonko hwe wositie eye aban mra nimni panyini attorney general na wo kire mu se wo galamse ko no nko aho no watimi ede adehye no maako wo ha ani du enkono 19 ana wode won makwa gina eye amamra na no se yentoto wona no na mmom se amra no bo wonam no ma nya no ye papa bia yakotwe o maso ani nya ne criminal cases ya fa galam se ho wase bi mu kran so ya accuse wo mo so nipa smasi do a suspect akwa yesusu ni se galam se no ye bi wase no so nipa maako eye ohanson ene aduonu enson 727 ana wonam so krampo no wade wonam so akwa gina amamra na no enti wan na ka se galam se ko na ban ayinani o se aban na ekopa wo ye hu bibi atia se enya asem keto atikata feto so miensa ene edu eso na asem opemu chechirimu adom suko a obetimi enso enya ede afre enu achi osoafo abede che ono na hwe eye ensase ne obo ade ne mapa ewo emu ne eso eye onimonyamfo amrekuduka wono so ne wone atwetwero ne ani ntakukudamfo mu free Paris adi hyiamu ana wo chiachi omno obo maba so se omo ba Ghana wonom de omu sika ne omu dwatere be hye adwumadi ahodo mu no aboa yampa nti obo maba so ada obakata ede mu asem enso ede aba the new crusading guide ensem na foforo ni bi ka ho pebi neto na kenka ne tumu nchene ebusia ya tuaso ABC News ko wakrata ana yade etwaso was say on the side of truth na ko wakrata so sema hodra wade eba ye no ya bobo so se ne mampani ade tudwa wo kire mu se kakra dan ya wo haw ni atete ya na mu ese wo man ne so no etuo ebetwanti yanka yakoma entu ye yem no wode abati use wo mu so ani abrepa bo aban kokose pension sikan won hwe ana wamfane sanka eno so wonsem ABC ade tudwa ene anopei na economic intelligence unit wo reporter na watwetwebo wo mode ba montin so a wo mu kire mu se NDC NPP amayoko no wo hwe toto wo niema ye mu sem na edoso pa na enam so amene openi boachi dan kwa wode aba betudwa wo kire mu se ede ya NPP amayoko no 2024 abatu edi yenim no wamo ana wamu edi nkunim ko akrate kwatafa tosu enum anate wode sa ensemi etu ejante na no pensema ABC News ko wakrata edi baye enono abusuafo okunini da ogbokrata no aye truth wase me bawo truth and accuracy every day and then no said waseme edi normal fafa so me hu ni ye na eno aye daily graphic na wode abai ensam de bebre na ni nyina no soso no dotro na efa aye adwumayefo eda eno enra eba so no na nado dan kwa kufa do nsam a akora wode kotu dwa no wasan so de bi ade aba ebiem na foforo bi a eframu no ana o kire mu se TUC fo ana mo ka kire aban se aban ya te se o so be so si Yakopon asore dan na Yakopon asore dan na wusini de eye de na so enka beye pa de a enka dane no na fasi eye ayalsabia kese pa fama o Michael ko Ghana nyina yenko se de beye Ghana ha wo ya mra hye badwani o wona ye mampanyini o wona ye na bede chiro wona ye osoafo wo ye ho ahwan yo ye nyina ye yare ni apomdin no
ɛyɛ den pɛ ne yakɔ ne akɔgya yarehwɛ international hospital wɔsi ano na wɔsi yɛsie ne mum ka national cathedral no kora de yɛmfa nhyɛ baabi kakra nsa yɛmfa ntwɔko baabi Ghana yɛ nduru hɔ san sɛ sisi anapom den nsɛm wɔkyerɛ sɛ ayɛ bibia wɔ hɔ ɛno ɛyɛ TUC foɔ nso adwenkyerɛ ɔmo so de aba no ɔmo se cathedral ne yɛnane no ɛmfa nsi national ɛyɛ hospital ɛno mu ɛnsɛm ɛnso ɛno no deɛ ka ho ne deɛ yɛdi kan abobɔ so de bɔ nkata wodo ne yɛdi kan de ama mu dada nti adesoma ma bɔ mmɔden na ɛpɛ bitɔ na ɔfoforɔ baako bi susu nie wɔse aban no ɛne ɛyɛ United Nations UN wɔnom so atimi de ɔmo nsa ahyɛ ntease apam ase a sikaboten no apie firi mu ɛyɛ America dollars no 517 million ɛno ɛyɛ developmental agreement na kyerɛ sɛ yɛde ba bɛhwɛ de abɛyɛ mputu nnwuma ama nɔma timi akɔnkan tuwei ɛyɛ Ghana aban ɛne ɛyɛ United Nations no ɛna ɔmo de ɔmo nsa ahyɛ sante aseɛ apam no ɛnso ase wei ɛyɛ daily graphic de bɔkrataa no mu ɛnsɛm abusuafoɔ Ebusia the Daily Dispatch was factually reliably factual. Ne dear ane de etwasui. Na eye NPP amayoko no miracle aboaje miracles aboaje na ni abere wono so kasa bi wa hai. Ana wo kire mu se eye won monyamfo Sami Jemfi era Sami Jemfi NDC eye National Communications Officer wo kire mu se ensem bi a wodi tutu dwane ne wa keka no fa kwa mu nti wa kasam na won hwe sensem a wodi etu dwa no eye nukura trodro ni nyina da fa NPP aban ne enwuma ahodo a wakase wo ba bebie wo man mu no wonsem ne opani so ani abra wo kire mu se kwaya ye Rasami Jemfi fa so keka se ejuma no wonsem no enye ne kwan so ano no nti so ohwe no wetimi etenetene no dispatch ko wakwata de wonsem etu edwa na wadi abane na muano na apia mensa men's good ni foni edaha yera gofred ye bo adame susu de edaha kwata fa tosu edu emienu mu ana wadi aba no wo kire mu se men's good na apia mensa ye hwe animu se wo besan so akokɔɔto ne nsɛm no gusu wo hɔ ye nimwie ye na eda wadi ba kokɔɔto ni ebusua muntie ni titiru ni wo mo a aha sankrofo no muntie me wasi June bosome ne da toso enwotwe na apia mensa bekwa kopie mu wo court na tse we wo kwa na ne toso mako aduasa 934 ana tse wo kwa kopie mti 34 time wo kwa kopie mu wo court eno no vitamins gold no sensem eba eche mu se wo ni nkrata akranti wo bo ebi mu apo wo man mu no wakɔkɔta na etoso aduasa 9 a wo ba bekɔ ensu nie June bosome ne da etoso enwotwe ho sem dispatch ko wakwata de tudwa na wo wie ye no de aban na Japanese prime minister Japan for prime minister wa ba be pie mu wo man mu edin de akakokusi wa ha wono no betumi abodin no na wade aba no wo kire mu se pani akasa wo kire se Ghana wa ba be pie mu no wo hwe se bibia ebekɔ nkan na muntu ne hyehyeye ne enti a wade ba wo man mu no bibia betutom kama de ama no so krata feto su edumienu wo na ana dispatch ko wakrata edi tudwa na eneni nsem ni nyina krata feto su dumienu ana wode apa wo chem so kopie mu South Africa mine mu ane wo mu mampani nani abriye papa wo kire mu se ne dum so ekoso wo South Africa mine mu no enya ade a wo tena se de ne sache ne demri femti kura wade atudwa a wo chem se fiti na ekwa na se enkoso sa dum so no etu obetwa no wo ye pani kita dibre wo South Africa mine mu a enya ade a wo betu kwan mu nyina mu tinemu na dum so na kwan ya fa so ba ye no mape kwan a so ano asia no kwan enti enkosi se dum so na to betwa wo South Africa mine mu si mpenifuo no mpenifuo na wono ma peni kura ka hu bie wo mu a wo mu di South Africa mine anim no akwentuo obi atna wo mine mu nti we aye Daily Dispatch ensema anope wade ba ye eno no na abusanfo me de Chronicle de bokrata no ede etwaso ede amamo na wono so de ensem bebre na ena ede aba na o kyerem se Ghana man panyini nana adodankwa akufado ana wo bompa yi ene empa na no den pa o si nyankopon buami na menya sebi kafracho nyansa ni nimde betimi aboa amaboko
ntɔkwa asuo no metimi akɔso ano na ɔmo de ntɔkwa itete me na na so wada wonna nti sia ne mpa ebo kɛseɛ paa ne sɛ ɔbɔ adeɛ ɛbɛma ne sɛbio nyansa a ɔno so betimi anase nimdia obetimi di aboa ama aboko ntɔkwa no ano enso etimi adwo ɛno ensɛm ɛna the chronicle da ɔbɔka tai enso ɛde aba na owie ya no ɛna wɔkyerɛ mu so sɛ owura alankwadwo kyerɛ maten wahyɛ bɔ ɛsɛ MPP amanyokuo no ɛmma ne nyinaa wɔbɛhwɛ no waboa ɛne wɔbɛtua mo pension wɔse the pension of MPP workers sɛ mo yɛ adwuma wɔ MPP amanyokuo mo mo wodi brɛ no mo kwa mo gye mo ani wɔbɛhwɛ no apɛ kakra de amma mo ɛno ati wɔse wɔbɛtua mo senate nso so ne ɛsɛ so yɛ adwuma kɛse wɔbɛtua mo senate nso de aka ho ɛne ɛsɛ adwuma na wɔse amanfo bɛpere paa dibre amanfo bɛpere so nya we kwa yɛ secretary apa nya adwuma bi anka ho cause ebetua oka enti ɛno ɛyɛ owura ɔno nani abeso tu franka de ma ɛyɛ MPP amanyokuo no owura alankwadwo kyerɛmaten enso dia wɔde atodwa ɛno no na galamsey report ɛbeto odwa no se wani tua se din ya bobɔbɔyɛ na no na yɛmfikyerɛ ya asane manso akroso na wɔn mmra hyɛ badwani onimonyamfo ɛyɛ Kwame Aboagye oluwa na ne din wom na yaso panyin no ɔno so aba wabedware kama sɛ de bɛyɛ ne ho befie wɔsɛ amanfo bobobondi si ɔno galamsey no oyɛ bi ɔno wɔnya bi na we kura de yaso ɔban no obi defend wo bi o defend Captain Koda ti ɛno ho asɛm da bɔka tai ɛde aba etu to ti wan be defend ɔno wa me defend ɔno ano ho se Captain Koda no enam no so no ɔno so ho bewuram se what ya say wo kan report no mu a enam captain no so na ɔno no ho bewuram ti o defend ɔno aso ɔno e defend ne ho no enti eno ho asɛm da bɔka tai enso ɛde aba ɛwɔ ha na ɛyɛ National Lottery Authority ana yɛso ɔmo so ɔmo ahwɛ ne ɔmo approve ɛyɛ game park ɛno so ɔmo approve sɛ entimi nya adwuma wɔ Ghana ha tɛn ho asɛm da bɔka tai enso ɛde aba wɔse ɛyɛ anka ne chidom hini bi so na so ayɛ hye na ɔno so akɔ gyina sɛndi bia ɛwɔ asante mantam mu a ɔno so yɛpɛ ne nsɛm no foma sibere enti ne nyinaa mu no the chronicle the bɔka na no pɛyi wonya bi tɔ na kenkan a betumi aboa wo na oso watime nya nsɛm no mu entiaseɛ Ebusia de ankoko wakrata ani ede to asosi revealing the truth na ankodi abasa ne mampani edi tudwa wo kire mu se asumdwe mapatimi kwaso ewo boko a na wonu nani agiye pantine sa brede woni ahotom ani anigye mu ntine paibo nyina ne sa asumdwe ebetimi akwaso wo boko na wonu soso nani so etimi age ko akrata de ho nsem eto edwa na ye chem sa wa mai ga na obepie mu omai mu a asweye na ban asweye wa mo dot pa ye wa lands commission minerals commission wo mu nyina wa mu kan hu bi commission ni ministry wa mo dot pa ne say wo kan nyina boma wo pa asweye a wa mo na enkade a wa mu di ye adwuma ban abon ho moden ama wa mu bi a kyese wa mo eba ne nkade ensam ho di a wa mu ni ha wa ho di na kyese minerals commission yasin kade a wam de bebo adwuma abaya ma omu bi papa ni nyina kyese ebia ne wa wamu ni bia ni nyina ne wam de beye adwuma ma o maso ye na di mu no ni nyina wam nsa akebie the ankoko wakrata e de ho sem tu edwa enano pani wo wie ye no ana wo chem se aban bo ne ho modin na so de hyehyɛ egu aponso ene wo ba besi gold refinery ama small scale mining industry krata fe to so miensa de ankoko wakrata de ewonsem tu edwa na asensa otusu kokopie mu ewo hwane ma ne bo eba chem se wo manya asem di bia foforo court foforo kra wo manya bia kyese wo mumra hyebedwani ana ejina mu ma wo munsa ekaya nu ntino adehya wo mu asensa to wo bo mumra hyebedwani abaso ye papa pa ne so wonsem the ankoko wakrata enanu pay what he to edwa na mamemfa eye daily guide mumra na yenko na daily guide bokata no onokra ne so ne nsami dodo na no ya brobro so awie dada foforo bi afrɛ mu no sɛ eye MPP for mo Canada
ana ɔmo so ɛkyerɛ mu sɛ jogate ɔno ɛna ɔsɛ fata sɛ otu frank adema ɛyɛ npp amanyuku na ɛno so asɛm ɔde aba ne nsɛm no aka ne nyinaa no so di kan aborɔborɔ so yɛaborɔborɔ ne nyinaa so de ama mo dada wo so ɔmo sɛ dɛn ɔmo sɛ hwan jogate ɛna ɔyɛ dɛn ɔmo so ɔna ɔsɛ fata sɛ odi npp fo anim kan afei mpino ne aduonu nan wei hyɛ kasa yɛ mframa ya ma mo nyɛ saa o kasa yɛ mframa kasa yɛ mframa nti ne kora aduru so kora nhunu so na ayi wei saa aduru so hu so nkurɔfoɔ no campaign na to nsuo mu na kan ɛwɔ nte aduru so yɛse nipa ɛbɔ ɛno ana hwɛ ɛnyɛ nipa ketewa o woyɛ dwumadie no wanya nipa 400,000 di wakyi a chairman nipa ketewa rented apartment ni wura bɛgye afiri wo nsɛm sɛ na woka ni nipa dodo ɛkɔ yɛ ama ohu say rented apartment ni wura bɛgye afiri wo nsɛm BMW dodo sɛ na di n'akyi hwan BMW ɛyɛ ni nkɔmmɔ yɛka sɛm BMW nipa sɛ yɛdi nkɔmmɔ a wɔsɛ BMW wobɛpa sɛm abrɛ me anɔpɛ tututu ɛte sɛ BMW nso so hyɛ hɔ paa o BMWS Office of the Speaker answer the criteria diaba and now on the account was in exercise of the power conferred on the Speaker by Order 42 Clause 3 of the Standing Orders of the Parliament of Ghana. I, Alban Smana Kingsford Bagman, Speaker of Parliament, do hereby direct that Parliament shall, notwithstanding anything to anything to them the contrary be recalled from recess to sit on Tuesday, the 2nd day of May 2023 at 10 o'clock in the forenoon at Parliament House, Accra, to consider urgent parliamentary business. Dated in the office of the Speaker of Parliament, Accra, Ghana, this 20th day of April 2023, Right Honorable Alban Smana Kingsford Bagman, Speaker of Parliament, signed. Eyo no intiene nyankopon ya adomo a members of Parliament e ko Parliament biom. Nanka omo wo ahomegiem vacation. Na so omo ko, but what I know is say minority MPs ni bebre na anko. I don't say it's serious. Ade na serious. Nhyiamudie no. Ade be nhyiamudie no. Emergency. Emergency ne de he. Na mo so de mo ko bosia bo no so emergency wo ho. Oh, but secret no say emergency. Ade me say emergency na ewo mu ni nyina na ye bosia na omo kobo. Ye sen kobo bosia biem. Say ya mo a ye ho be kire yen. Minority MPs ne de we no bebre no omo nya ho. Omo ye campaign. Oh, ye campaign. Memre de be na wotwe ye koto aba. Ye kwa homegiem. So as ye. Asa homegiem yi ne ye de kopri yeti. Ozo se ne ye mra. Ba ye be den ya ye kobo bosia. Na de ne hayin. Like we should be serious in this country. So man, ya mo busie ye. Nya busia ni abo afiti ya. Ji mun ko ni enko boy. Ya mo ebe wu o. Omo ka kire sa ya mefo ya anya by March a yawu. Ye be wu. Yawu. Me wa. Sanse mi. By March e be wu. Yawu ana. O me wu ye. Na we. Iwu ye na we. Na me omo aye mefo betimi yekume. Omo enkunkum omo ame bekume. Yesa be na ewo mu no. Yo be. Ene ne date the second. Eti minority MPs no obi anya na adwuma. Obi anya ne campaign. Obi anya ne campaign. No mo nkompo nya na meka kire omo mpo omo nko. Eni pe kwa campaign a wo se. Wo metena ase magi loan ne de ende. Obi ni etu na afiri wa no oye ne den. Na loan yi minority MPs omo bo omo ammo. Maka se mo bagi. Enti de mpe bia mo nkoye. Hey, mo campaign. Go and do your campaign. Go and do your campaign. Obi aso ma mo. Ni omo person am de Ghana na ye bi omo fanye.
Omo brebeso. Hey, I campaign. Go for any bria. And oh boy. Mommy. Ma check me dear you. What are you? I ate them. Oh dear, you fine registered. You see a media. Oh, okay. No, 3. And you are unyanya star 402 star 1 hash. Na fe u follow prompt na nya kan nyina. By we say ko mo kire kwan so a. Nka hwe na yesa na wa deactivate. There be and the omo amfa nka ho. Omo say e basa we say wo kọ. Omo office na ba bia metie na eno kra no so no mo ya omo be charge wo hwe obo hwe wa bra wanga aponchani kwa wini maku enye wo fault but se okotre so na kwa wi o eno ano no okotre kwa wini maku na ponche be tim fifiri enye wo fault nti we isi ameka say obi ti ba bia obekọ center wonum kra na ka sika obekọ laye bo gise obese omle nyina wan koye nso a wakyere budi kodi semone a wona oso be kyere enti we simple mumfa another must digital enti I believe say omode first code di aba na nche omode ba ko e di activity so the good. And talking about National Communication Authority mami sign fasa di we nto omanim hwe MTN Ghana for omo fa Ghana for nkoa ache obanyo monko a omo nyina media eno na me use nti me ka media eno no ase I'm gas on there be on gas up acha o but like on a more serious note MTN Ghana omumu Ghana for omumu Ghana for and a hard dream omutimi take anytime na bas time ope or take no message no apology no notification bi akra so we bi abusuafo ye pese ye nsiesie kakra bi nti no ye network ne be rough kakra omo nka hwi o for the past 3 days if Friday weekends ya ikuku di ye nyina no nsem hunu nko a na MTN Ghana fo di kire Ghana fo you know nsem hunu and sometimes I never because of say but your regulators were ho National Communication Authority or Ministry of Communication and why digitalization you dey abai omo ho MTN telcos ni nyina they all fall under this ministry enti omo hu the poor service omo dey Ghana for omo nka hwe mfa ho maame eslo usu akufu ana onyusu MTN ana we pani a wo network no omo disturb you bebre won because say ye wo a residential area wo ha ehọ no dum so a ye dum nkane afonfo nyina bi nkoso ho enti ebi a wo ye pani a ye ma special service I think so because nyesa nkombeka because nyesa ye nsemhunu na MTN fo ne Ghana fo di no Ghana fo di nsemhunu na mpanimfo no mbeka bi di amaye no I don't know say yen plight na ye go through no whether they are in tune with us I don't know. How do you know? Enti ekoba critical se ebia obi kura ewu na wo frɛ obi mo network ateko mo nso mo nka hwe nkyire obi a na mo afa medwafo de aye nkwaje se mumu yen okọ countries upon countries am wo operate wo nyina nso Ghana na munya eso mfa so bebre na ne ye ya wo mu ni se sika na mo benya ni nyina na ma repatriate ni nyina na mo de kọ emfa so ni nyina se mtia ne nya Ghana for dia enti mfa so bi e beba mu bia no na mo de call back na mo di nsɛmunu kyerɛ Ghana for mpanimfo the regulators wo so mo regulate mu no omo so ne mo etete ho esresre saa obeda aka se obi abe pay se me pese ma pay for service no age hu sika me wo data wo me phone so me pese me check ade a me ntimi me wo credit wo me phone so mato mo amfa ma me free o o pese o ye kwa enko enti se obi iwu a onipa ni nwunye ansa I mean what kind of craziness is this in this country? Ghana for you. Obia ye di ope. Obia ye di ope. O onipa no prior notice so we bia e da say ye be nsiesia no madame ho so. Any alternative bi na mepa na makwa akope. Now you don't just leave us in a mess. No formal communication, nothing. Confused. So on kwa odi na yesa anasa de what kind of this? Bedwene ho ede be kra semnie
And then me mama to four ball. Me mama to four ball. Ya so mo so ache. Ya so mo so ache and they think say monopoly madam you careful hands and idea na 12 hours so. You careful. Yes, monopoly. But they shouldn't forget to say Nokia. Nejina super and then Nokia ring. It is how I say oh peak into say who be a bit me the actual customers here. I'm taking lessons from Nokia. What kind of rubbish is this in this country? We have regulators. More enjoy monopoly. And I'm with the dinsem who chile Ghana for. Mami na mase, you better was so. My uncle. I say man cry no. Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. Can you go and do this other Western countries, you know? So we a network operator, telco. Now you render service anyhow. Now regulators here, they have to put you on your toes, you know. I don't know whether you go through no more experience. Said you, I don't know. Minimum. Mutimi teko 3 days. Me who be that network. Network ya go for the your business and one go for the say mo hwa mo charges. Mo data charges. Hwihwi kwosoro. Ene jaba ketu ewom kura mpo a obetumi atode adan dan ho ye 5 series. Bisa on say how many people na obetumi offer sa 5 Ghana series and yet all this sweat hat ye de to na me pese me de ma de amintimi mfanye pani mpanimfo Ghana ha no mo I don't know whether you on mpanimfo ha wo so omumu na omu ka bi di ma je se mumu yen na mo nka hunu se nia onipa eguo no wo betwa nti wo feel say ne no you are sitting at the apex wo feel say ne no wo enjoy protocol wo feel say ne no wo enjoy good service by the kind courtesy the position wo mu a eya bisa former president Mahama eto da bi okọ program kra ye mfa camera antone so kire se bibi e wa hyase wa wieye na sede nantwie no ono ankasa ode ne ho ede ni podia anka ne to ancha okonfo kutwa de kokom ye no saa na okonfo no ono so eni ni nsem da bie position bi ade be ma wo no ye de ama o se fa som wo man fa som nkrofo. You have to be a mediator, proper one, and speak for your people. Tell us how Ghana had omo the Ghana food agros the Ghana food agro. No communication, nothing. Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. Frimpon Enterprise samin kanchawa no pay say ope provisions edi adi ujuma wo mo ho ne wo se wo call Frimpon Enterprise. A free mackerel eso cooking oil emo gari asichire Pepsodent bibia wo pe bia ye provision. I was all called Frimpon Enterprise. And wachi yabani biscuit. Ebi se Milo, ebi se Milo, Nido, Cowbell. Eden yakaka huni nyina na wope. Obana oko school no koto shemema biscuit kama. Fama no non fanko school. And yes a free senior high school nti obane kwa ne nsedu ne na edu. No de akotena school mu ho. Yenyane saa. I was a woman no so boa wo ho. Ede support wo ba no. Afi ye ba no detergents. Ahodoɔ na yɛdi si nneɛma na yɛdi clean ama yɛn mpɔtam wa yɛ hwam a okɔ Frimpon Enterprise so nsa bɛka bi wɔ hɔ dɔkɔdɔkɔ deɛ drinks no nso ɛno nso okɔ a wo nsa ɛbɛka bi ɛwɔ ɛhɔ ɛnom me ba tɔ yɛwɔ Achimodan Madarina hotel no ase hɔ nom a wobɛfrɛ wɔ 0244 897525 0244 897525 and a 0206
473953. 0206473953. And the number be friend I to me ajo so come on. Frimpong Enterprise. A Juma Wuda. You say we ye a Juma Papa no den ache. Ano pay Elder Frimpong. Mama, good morning. One oho kani Mrs. Frimpong. Me chechi amo me gidi se bibia boko de. Yeda ma se sama so ye mu na ma chin so mo mfa ni agro. Na mo se da bi nya ofru dua pa ene ye piano. Una wo ka no kore e kire Ghana fo. Una wo preach the good tidings. E de kire Ghana fo. Eni ntia wo se supporto. Yeda se papa Nyankopon hyira mo. Na sika nso mpa mo fie da. Monko so an support yen. Soboti omo nso kura ye mu. Omo se de oye adwuma pa. Ene ye bo na ba so hye ni nkuran. Nti omo nso kan yen ho. Ye do omo asepa. Ma me kwa homa ne sunkodi nkomo we mra me ba. Na yentoa so meni ura Samuel Tete. Ono eye Eastern Regional Secretary. Seedling Contractors Association of Ghana. Yene ne kwatwe nkomo eja Same Otimen kan FM suni ma chen. Yo so bu. Na bibia boko de. Ye ho adaroma. Yo. Yede radio ase na yenya ne ntie se mo bon training se sempanimfo ahwemo asemo anka mamo a ebekọ wie ewo aseni bia no kra wo mu adaroma nchechire mu ne sen na de na asi. Yo, Ahenkan for me damase. Say yempi for yedenyen training ne yebo. Ade ne yesra mo ye ka cho mo say omo de ye ka. Omo mtua yesika MI. Isan say ya supply omo seedlings. Year 2021 and 21-22 Green Ghana and then MTS. Omo di omo we yakọ forestry commissions mumwe yakọ Ministry for Land and Natural Resources and so and kwesiaga yakọ Ministry of Finance and also yente hon popuye bia yakasa hon sa okaya enche kwa Deputy Minister of Lands and Natural Resources Honorable Benito Odebetuja say ampa omode yaka na mo hwe na omaye hu bibi yakensa yakwa yinu se anka se bibi ni kwempa o omoma ne ye ho befrɛ kwa o asema amoka no yate nti ebia o ye nhyehyɛ da bi se ye ti wo TV so no ye ntefi bie bi nti ubisa ya enokre omde yaka ise ade hia se bitu yaka. Okay, now just say yes, you may fit to be for pencil, His Excellency, for pencil. Yani, yes, I feel quite a much letters I could also say, Mobia, ma, yea, contracting book. Then no crowd, any day and high, you hearing, the say, and money be quite dear, and some can be in the one can own person of my cry. I just say into me and show me moon here and say, Yakaka or honor from Big Gaka. It's answer your cherry. Okay. Enti in two teben ye kan ho asemi momo de ne Green Ghana no anase mo special seedlings bi amoye ho adwuma. Seedlings corner nuana ye na no di bi ma Green Ghana. And Oma di bin so ama MTS unso mu ya na fire no ye station no mu yiton je se de ma amanfo momo eye ho adwuma no mu dua ngano ndi nuaba na ye de ma omo Green Ghana no bi ne sande e ma omo eye sa adwuma. Okay, ka say na omo de mo ministry no kan die is honorable. No one can say to me to say 28 million Ghana cedis. The area can be in say so. In the can your secretary know what central region the can say 20 billion or 2.8 billion. No honorable say and yes 28 million. Therefore the year can figure because when the word data no the war near or say
ɔmo de ma yɛ yɛdeɛ kakra ne ɛwɔ ɔmo hɔ no sɛ sɛbi ɛyɛ 1 million koraa ɔmo ntua yɛka sɛ ɔte ase ɛno na yɛdeɛ yɛka yɛne ɔmo ntwe no sɛ yɛ ɔmo deɛ ka 100 billion anaasɛ wɛni mu yɛdeɛ ni sɛ ɔmo deɛ ka a ɔmo ankasa abɛgye atom yɛdeɛ ne yɛkyerɛ ne sɛ ɔmo ntua sika kakra ɛwɔ yɛ hɔ no sɛdeɛ siti biara no ɔmo ntua yɛka. Okay, and almost show any concern be a say yes, Monsem ya Mababekay, a big grandpa, and Sika, and when you yan yini, but then ya demoka, yebitia. And it dear, on a man, and me do ya pa, or mon fray, the impending for Mubia and can say bia, say and I say, and Mushia, oh, ABI or how tribune, and I said, the number can be portrayed. Near ye did confess. Yeah, secretary no Wasanta region. Ebe ye no, ebe kan no. Eno no be ma reaction. Say entisa ni mu kasi no monde no mo hwe say no mo bitua. Eno na ye to fi mi nu kura ye ha yi amate se so yen ya tete so mo be lanche green Ghana foforo. Na unyanti ayeka mo so mo be lanche foforo. Ha Papa, some may count more, no may cost or man for Abrabomua. I know it didn't more cause you know Mokoji on the air. Wow, mamma, bro. The Sicano Mokoji, somebody, you man. More than me, if you quiet the yatatare, or may you say, yeah, but more than it is so, please, for the dear you go. Yes, sir. It is my own say. Nti ka bibini kwa nkomo frɛ ne ka se oh me yema se ni se maka ebia oh ye ho kyerɛ nti ebia yetua se kwa mama ana monye kakra akiri ye no mo trase an hwehwɛ ye be tua kakra ɛno kwa mu bie ni hɔ a o ma frɛ obi a ɛna ɛhae de frɛ ne ye frɛ na nado ye nyina ye papa no no ebia no ate ebi nso no ante ayenkan de ebia yɛde afa mo so yi mo nso bɛka bi ama yɛ na nanado ntie na ɔmfrɛ ɔmo na ɔmo ntua sika ni ɛma yɛ ɔmo adaworo ma yɛsrɛ ɔmo yɛsrɛ ɔmo. Okay, na mobɛkɔ court a mobɛbɔ ɛntrɛni deɛ sɛ asɛ mu suro wo ne obi kɔkɔ ayɛ sɛ me deɛ wanyɛ mede boɔ bɛbɔ apira wo wowɔ boɔ bi a womfa mmɔne mpira no. Oh, say there are so many means or they approach issues so they say say no say another option and no say option ya and no see between and no say Ghana na mra wo mra wo nyina so edi mra no eso sabi obi an so nsene mra no nyina edi mra no so nti se bia ye boa na ye hwe na se ho na e wo say ekwa ebekọ enso benifo bi nso na sela ebia wo say and the option and on the court no so no ye one option again the eduwa yebehu ni ebe ya de na ke mpesa ebia di bi kwako wie ne sa ye de sra ne ye sra mo say o ma dawro ma o muntua sika no e mai senye ni akra o muntua ebi kakra e mai it can say ya tete say there's a giant we bi wo ha ono de ono so supply bi it doesn't mean say ono no ye man he na still ono de guso a ye so on de onye adwuma na okoye adwuma ye de ye kan ye de na emum o ade bi asam bi ba e hwe bi ho no atwa ho na de ayen fanto ho isan ti nyina na e won industry ni yan so ni abresa fititititititi first kan e ti growers association na e si abeye seedlings we yes rom ye no mo na nantia fitititititi nti mo mu yiwu sa mo mu yiwu ya bre. Okay, I just amema ye na se bibie ni e besa ba mo nchen na ye bom pai so ata mo achi se mpanimfo betie mu sufre no ma ya ma mo. Ya da se mon ka bi mai pa na isi de ye ho tete mon ka bi mai yate yenso nyame hira won so pa enti na abusuafo we no ye ne owura Samuel Tete wono eye Eastern Regional Secretary Edima Seedling Contractors Association of Ghana and ye ne kwotwetwen en komo no aban ne de omo ka
Be 28 million. Na almost sra aban ne se ontua omo kamfa ma wo mo. Otua wi ansa na wasan akwakoye another green Ghana. Unim se afibia June bosumi mu no. Ministry of Lands and Natural Resources through Forestry Commission omo de nia ya to ne din se Green Ghana e de aba a iduru ho bia yedua nua na enua dua no omo ya no omo di ntuta ne bam ye kodua no e no omo kire se aban ne de omo ka omo twena ema na nse omo tete ya aban ne se osan ekwa kodua biom na obisa se ehemfo adua aba no obegye adua no na omo okojo omo de abedua ne obetua omo ka anase sen ne tie na sebi emwa no ekwa didie ne ma ya ye ka bi gumu ana aban omo se wo ka din ye ne tua enti omo so nkomo na ya tie firi ho no mo sisi a ede ama wo no na school feeding caterers womo so esu no omo su no eto entwayo koso dendenden na ma me ba ko no so de na no atom bi eye kane so afo no na wo sa mantem asoye ho owura yere otiko afisa jaba odena no atom bi na maame na make sense papa wakanya nsasem wakasa de akere oman no a se empanimfo edi oman no anim ne titiriw womo a MPP womo di animu no etie no matu ho anammo a anka be boa but ye bisa se yaka ne sei no kwa so ben mu empani senka asopa enkyere asem tie question ayi bisa ne se ne ye kan aso ben na ekomu no caterers no abusia mo bre o ema no wodi wuyi se ema no naturally ebinum ano ya wodi agro mo be ya woni si nkyɛn a omo wo case omo bre wuyi se ema no because of say politics inti ebinum ntimi mfesi the fact enka no kore ne nkyerɛ wo a omo bre enti ye besre regional ministers MMDCs government appointees no a caterers ne hyamase no mumfo obuo mfa ma wo mo sanse omo bre wo de wo ankasa kora wuti ufie e free 2017 ebepem sa bre yi se na wo ma wo yire 20 Ghana cedis ene de come market ya ene wo di 20 Ghana cedis ma wo yire a onfa ntohwe o adena yen se kire ya no ne yen ka no kore no na ye nya atwomfo saa 550 caterers no nationwide. They are more than that, but out of number no emu 550 ahanuma duonum and a ye NPP women organizers emu 550 ye NPP women organizers enya bone obi katra say ye NPP women organizers ntia wo se ye de omo ka onu omo andi ni yie enya bone so ye NPP fo ne afo adwumam ye Ghana fo. The question is ye henfo ye Ghana fo. It is anu yie ni so ye Ghana fo dia they also qualify sabe empani said de wapotama na fi onchiri so de bom ne party ni opposition we twa apa hwe women organizers hwe bra ya omobre women organizer bia ukọ ne constituency e fe no batampa onim de ntia omo chade omo ya doye bisa won se sa doye no oye no kofo sika ne we he enti se na ban aba bam ne party aba bam ne nyame ya na dom wanya caterer juma o ebinim gi CEO ebinim gi minister ebinim gi deputy minister ebinim gi nyoma kese no ono no onyibi ne dia all ya ne se ye ma no position se onu aduane mfa man kwala na akwala ba akubi oni makonto mubuye akwala ba akubi ya 97 pesos endru 1 cedi nani ade na ban ne nko school dim no nko cheche sa 97 pesos ne mfa man kwala se monyena obi amfa nkoto na aduane ni
Yei. Isa mani betimi aka ne saa. So ye caterers no bintimi ntua mo ka biom. Me amekasa meko school mu ho. Sa kwala ba ko bia 97 pesos. Momra class 1 mo ye sen. Ye se bia mo ye 20. Jo de 97 pesos. Je na obi afa koto aduane di. Say 97 pesos obetimi dia koto bibia. I mean, sometimes you sit down and you may be a logic. Nankrofobia mana ye complicated. Odwen ho a won tie ase. Emeyi a womo no mo ti won hu gu afrom. Ekotwa apa. Women organizers ibra ebre. Ene bebre no anya atamfo because or a women organizer. Women organizers wodi edin ya de free bebre ye free bebre sebi abayifo ebinim class sebi omo ya shawofo Ghana ha de so your ba no ye politics edin ya de free no ene wani class an ye din no nya abodwe sebi titare wa abodwe ase ne okwa de se eburu nsam akiri ba ne bra wo mo bre bra women organizers enye MPP nko a o both MPP and DC bra meyi ebre ankanka se ye koye program bi no emeyi ko tire betre o make sure so mo e ba ho no obi adidi mudi twobo edi nyina come the want me nka twobo yi e come the way yezu e za untumi nka eye meyi a na maba aban mu wa ma mepre minister wa mepre deputy minister wa mepre hwe ne ya wonya ye ene so benu aduane de amankwala ni sika momfa ma no aye bibia wo ho na wabu nkonta sa kwala ba kubia be ma 97 pesos e nduru 1 Ghana cedis mpo ene enchene kura ye to ne sen e wo se ya ka no kura kire ye hu enchene ye to ne sen okoka omo se ye party asem ye mfa nko media so e ye party asem enwo se obi tibi enti party asem enkrofo nwu enkrofo akobobbo bosia ene ebinim animu egu asese e poto omo aferefo animo wakobbo bosia kono anuaduane on your phone se ne party na wo so wonka ehese ne ho no fon because onim su akoka constituency ho ne party na animu begu ase ene nti wonkoka ene hyehe wo mo ho ene binim yare enano ene maami kasaye ose emaba wa o enso o manya stroke emaba wa na nya stroke eka mine won meanwhile no abai akasoro aka fom say ye poyempo national cathedral obesi wakasoro aka fom say national cathedral ye poyempo obesi na oman ya ye kokobọ bosia na ye de aba be ye interchange ya mfa duane mfa mrewo ema wunni yakobọ bosia na ye de aba ye interchange na si ho ye enkofo ya makuru mu ayefe developing nation ya mercy and priorities ya spend sika anyhow enti maame otiko afisa ajaba maame na kasa wakanya nsasam ne MPP fo ni ntie ebeboa won sanse empani se obi turu kokohwe nkwa eduru breso se won so be turu no a ye nturu ni nkohwe owuo women organizers no omo abre mompe omo nhwe omo de nkrofo ka enim guase aba bebre ntimi mpie o ebi ni mu pia najo because wabobo sia wokwaje ngo wokwaje ayi wo friend say oil wokwaje mo wokwaje aburo wokwaje beans wo mo abobo sia no a o fama me metua obi kura me ne maame di nkomo maame ba ku di nkomo mi say na den na dada ya usika ma na wunya aduane ne no a asebo kan ne se ujai na wokokotena fi a eno kra de woka no kra de asem ato ubetwa ho kwan saa na emum se uguso no ade a omunim se still na no work in progress nti yebetua wo kana se na still na uguso no anso aye ntua wo ka no hwan na sebe obekonsu ode kente bekonsu na ne oye di ase de obu pagu dantuo mu no
because a canon so many are naming. Yakoka was my mom media for and come find my for. Simple things. Montanas Namon solve. Ministers, no Sankamo, you know, ye cater, you may be, and on one school feeding for Edian in Ibia. And I can be who send yet here. If 2017 by Pim Sabri, Yatoto Nyomu how many times, and the inflation creating a saying. Quite more than dream, and Tina crowd will be 50 pesos or ho. But yet that's so 8 year cateressy per child 97 pesos. Across Ghana, NPP women organizers are woman when we are needy, only 550. It is a may na kase me abano kramen to ono so wabusuan o ono mekasa bra wo bre ni kuna hu bi ni nuanu mu ahunu bi o mekoto abade ama wo na eno no ye meme na meme betena ha be make wo party on popular wo ankasa eno aye ho on popular chance ye se edua ma ne hu kon se sie ma ne ho kwan ya abo bi awura mu bi nti ye woni ma ne bi wo no mo amfa ni agro enkwala womo na afi no womo ba e wo se nkomu di aduane a eye well balanced I was so omo balanced diet no nke ye rich but obeko enkwan akwala no edi di banku ohwe wanim wo mu kura obehunu wanim untumi mblemu ketra no I know say we have some people they are bad naturally they are bad they are there but untumi mblemu no because who mami 20 cedis some fanya aduane ma nipa 4 na expect say ebeye de eno no amount of yakuma futuo ena metie o yakuma be ka kire say oba de ye ma usika wo say hu kwan be fa so abedan dan no yakuma ene wewu aja Ghana nti me bo Ghana mane ene yakuma yenton chene 50 pesos bi mu yakuma ndi sa wa futuo no a oba de e wo say hu ni se ne ukunu usika oba de be aduane ama nania ene sa futuo ne nya dwuma Ghana ha you want am rich you pay rich. Former President Mahama kachire yen. Some open can na be ready to pay. Christ asumdwe nkan yen. Me ntwe hom ra ba de aka eto aso. Me se ne enye ne ye wo den kwa na abeti o. Wo beti bi bo nsi wani mu anyinya, but no kre na me ka kire no. Eye good tidings. Ofre me obo free amanfo me ba cho tie ma me ba ye to aso. Obi de no akobie yo. Say you can say Dominion Herbal Powder, Emma immune system, and then Quabo will nip a drum in the yet. Then the senti, what I did, Yaresu Kunimua, and what dance be new. I don't the fine fire, Manumbi, Tina me do one dancing, and I say, me say Dominion Herbal Powder, dear, Ninia, and yet a month for dancing, and a bacon fool. Near I yet a woman nip a diamono, a bromaging, and a mentias yeso, and mud Dominion Herbal Powder, and Pau the Biara da. As someone at the honor, Dominion Herbal Powder, and once one year will so share will take up. Now that trick to us. Biagumu, what transit yanum, what we Angels Dominion Herbal Center, one cocoa and a diaba, a pen for a baton more money for, and in Quadawin if you do me one come home. Do 054 315 8195. FDA, Aji a Gadian Kratui Atum. Solo, hey, now by school, Ben wait, what? Missy, BC your coach computer placement when you be Sanya one final school papa. Sanka modern the nickel living bread school conference. Akabano and could be 6 ones. Nami and my memorial young Anna and Bunny BC 2022. Ye did kind our Prim Central Hangina. Abanu, you see Massasua, the whole Ghana, yay, and you Rudy kind. A buying pram boy abaso. You teach us funny you good. From crèche up to JHS, Yabajo Bano, and Tetayade, Obafanequa, Sa Ope Sukua, Omotra,
padia ene na eye yen living bread school compressed ana wasa odo ba no eba ya kwada ba konkra compresec wonya 8 ones ama oda mp akwa bona baso e wo school bo ama the free scholarship. Hey, wait a minute. Na school to say they met me to fees. Yes, school fees ni ye moderate. Ketu bi e kura obi obetimi dia ba betua. Enti ni hia de se odo ba no ebeba. Se eba se oba ne kura ye man scholarship. Ye be man be free. Ama na sua de awi. Hey, kwaku we de cheme be won. Ye wa akemoda se udru akemo aboabo advertise junction hwa. E kwan na da ho na. Ye soundboard esi ho. Obetimi afre ye 0559 398499 and now say 0204 714040. Your sign so a car. Your battery padano eframu fie at your best your ponswa. Your sign Edwamako. The living bread, the best among the best. Super oh super. Super oh super. Super some cement and the superstar cement and it is here. Mercy for the contractor for you know to so and yes some G's enterprise and I cover cement in you at Yaba and to your mercy we a contractor who be your project beer and yes super some cement and the superstar cement and no necessary water and one day the grade no and your 42.5 hour and the 32.5 hour now so koto superstar cementa and no see 32.5 n Ghana and no penny cementa and you 55 kilos ya chow 5 kilos free Nina and yes some G's enterprise and I go fadia back moda some G's enterprise etonto iron raw size baby and unti who pay super cement and then superstar cement and now say iron ross ni be to atono some G's enterprise ewo akimoda amantra yenidux filling station no and the bon hwe ni mu frɛ wo mo ewo 0243 583190. Admission. Heritage Christian University, Iowa Amasaman Stadium Road. Na affiliated to KNUST. Where Bia Wapon Atwa Alpha a school for Anunti, Usubetimi Ababi. Now with him, Sir Uwa Wasi, HND, diploma top up. And now we are mature student of 25 years, sir. Also Utimi apply. Yacha marketing, accounting, banking and finance, human resource management, business information technology management, information technology, Bachelor of Theology, War Heritage Christian University. Yeah, all the business administration programs in Navy and our IT short courses and a media and so on. Heritage Christian University, any the only university among entrepreneurship support. Your school fees are very affordable. Sounds so and your hostel facilities. Fre 020-229-8399 and a 0547 7731. Heritage Christian University College, training compassionate and ethical leaders. Baba, Yankopon is papa. Yankopon is so dear and kind pony for no dream so dear Juma we Baharin Pacon, Gitum, Yankopon is any pan. Baba, no to work and mamma and papa. When Yankopon can, the count woman, the yatro. Boba, many Emma Hufamase and the Metiminion because my trust every time. We a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you. Yamin Shrobi. Massa, or a great host party, presenter. Or you're unique. Me, the account, so you are unique. I think the way you are asking your questions is very excellent and brilliant. I've spoken to about 45 media houses ever since the budget is ready. By the way you are asking questions brilliantly, I don't think most media houses have. We are self and then will be a ATM. You make a more for a na Yamamu was Eastern region one more, a Hong Kong more, the about food free at the bench. Yes, and first, very, I mean, this is one of the a very intelligent question, but people like you need to be highly esteemed in this society. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. One day. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Abusia da aseso atwen ama yakwakoto enkra abaye to aso hye ne so fama me se maache
ɛno ne dwumadi a wogu so a wotie ɔfrɛ me ɔboɔ ba ofori amanfo na wadwenkyerɛ no nso yɛ twɛn 0594841044 0594841044 wode ba a yɛkɔ anim yi yɛbɛkenkan ne kama deɛ ma I've seen a lot of your messages air trickle in ɛwɔ ha ɛnkyɛ mɛkenkan ne nyinaa deɛ ma mo a mode fa Facebook no yɛ streaming live ɛyɛ ahenkan 93.3 FM saa nso na wokɔ YouTube a yɛn YouTube channel no ɛyɛ ahenkan 93.3 FM mepakyɛ wokɔ hɔ no mu a wobɛ like pages mmienu no nyinaa no wobɛ like wo follow na afei wa comment na aboa papaapa uwia no wa share yen live streams ni nyina de ama unua no ono nso enjoy bi wo ye company utie yen na wo pese odo ntoma eboye de ano a 0244 290 093 0244 290 number wo be free marketing department na afei nkomo bi ho no ye ne wadi ne kama de achi wo social media handles ni nyina Facebook, Instagram, YouTube, Twitter and any akaka ho ni nyina wodi achi wo hono mo a nia ye de beto ho bia no comment na wa share na abusua no ya trem ama wo mo e wo Kosovo ne Gaza mpapra so no wo mo nyina nso atimi ehunu ne yekoso wo Ghana sanse ope baby a obeka Ghana the true state of Ghana e de akere wo a eye maache obo banya tena ase a onkwa anwan se ne ne Bible no aka no awurade ama yetumi se yemfa enkansem papa no eni nti wasra yenwo se yempreach only the good tidings yemfa no kore no nkwa anwan ye kɔ ni straight ni aka kyerɛ wo ye ho aduro otia na odi atu anamo na boa men so na ye kama pa aseda ne yebekɔ so ade bi de ama soboti aboa yem papa na me kwa homan so ba wi a yebeba na yaba bedi ne ho enkomo ye ni owura Abdul Hakim Isa kwa kwatwetwe nkomo oye Director Operation Ghana Soya Bean Farmers and Aggregation Association yene nkonkotwetwe enkomo and I understand say ne tree no ense da nye papa sa Mr. Hakim, good morning and welcome to Ahenkan FM. Good morning, sir. How do you do? I'm doing well. You? I'm good. Yes, they are all doing very well. Okay, so we understand you've expressed your worried about the restriction on importation of soya beans. How true is this? Yes, it is true. Because government, government passed a law to restrict the exportation of soybean in large quantity. Soybeans, as at now, is not a staple food in Ghana. We don't eat soybeans. But if government has to restrict any commodity from being exported, to have maize, rice, and others, but not soybeans. For maize, rice, we prepare them and eat it here. But for soybeans, it's not. We don't eat soybeans in Ghana, and government did that to support the local processing companies who went and told government that because of the foreign buyers, they are not getting enough soybeans to buy. As at now, government has enacted a law without going through due diligence to be sure as to whether what the local processing factories are telling the government is true or not. Government just took it hook, line, and sinker the information from the local processing factories, enacted a law, and subsequently ban the exportation of the commodity. Currently, the exporters, a lot of exporters of soybeans left the country. The buyers are no longer there. And yet, the local processing factories, they are not in position to buy the soybeans. They don't have money to buy the soybeans. That's our problem. And did you understand the rationale behind the restrictions? That, as I did mention earlier, the rationale is to make the commodity available to the local processing factories for them to process, extract oil, and then sell the soy meal. But as at now,
all of them, they are not in operation. We call them, we have soybeans in abundance. Oh, they will tell you, oh, we'll call you back. We are busy. All of that. The local processing factories of soybeans do not have capacity to take the little soybeans we have. They don't have money to buy soybeans from us. That's the reality. And we have soybeans locked up in our warehouses and stores. The foreigners who used to buy are not there, and local factories who said they want to buy the soybeans, they are also shying away from us. And you think the government has not shown good faith, and that has necessitated your call for the government to repeal that restriction? At all. Some of us are even suggesting that government is sabotaging the soybean farmer. That is how you see it? Yeah, some of us saw that government is sabotaging the soybean farmers because for us, we are looking for market. Mm-hmm. If local buyers come, we will sell it to them. If anybody who wants soybeans, we are prepared to sell to the person. But here is the case: the local processing factories who don't have money to buy soybeans went to the government. Instead of asking government to give them money to come and buy soybeans, they told them because of foreign buyers, they are not getting enough to buy. Government drove away the foreign buyers. They are in the country. They are not in position to buy soybeans, and we have the soybeans in the country. So if this is not sabotage, what is it? But there was a time we heard livestock, fish, and poultry farmers complaining about shortage of soya beans and other feeds for their farms, and probably that made the government took that decision. My brother, it is only proper. You see, if you are building a foundation, it is proper you build a foundation on truth. If you build a foundation on falsehood, it will fall in no time. The way you are just querying me, just try as much as you can to find out from the poultry farmers the kind of soybeans they want. Either they want the local processed soybeans or they want the imported soybeans. Even the poultry farmers themselves complain about their farms being collapsed, and they never blame it on soybeans, but they blame the collapse on imported poultry products. But if you want to do justice to the community, just try as much as you can. Find out from the poultry farmers, do they need the local processed soybean or they want the imported one? They will tell you they want the imported one. And what is the reason? Well, for any poultry farmer wants more more eggs and rapid growth of their birds, and maybe those who are in there with their experience, maybe the imported soybeans enhance the growth of the poultry more than what we have, more than the soybean we have locally. The imported soybeans, some of them say, give them more eggs than what we have locally. And that should be a worrying situation. Yes, it is. So if it is a worrying situation, there is a need for stakeholders within the sector to come together and see how best we can remedy that situation. But a serious government should not take information from one side, go ahead, enact a law, and subsequently implement the law without the benefit of the other sector. Okay, so have you given the government any ultimatum or timeline to what you've just raised? Yes,
have up to 15th of May. If we don't get favorable response from the government, farmers, we are currently busy in the farm. We don't have time for demonstrations. We don't have time for picketing and all this kind of stuff. The only thing we will do is to cut down our production of soybean. That's all. And naturally, that is what every farmer does. And have you received any official communication from the ministry ever since you decided to take this action? No, we have not gotten any call from the ministry, but we had a call from a government agency promising to schedule a meeting with us this week. So we want to go to the meeting and see what do they have on table for us, so that we will see if it will be beneficial to the soybean community. We have over 200,000 smallholder farmers into soybean. 200,000 smallholder farmers. And price of soybeans, 100 kg of soybeans dropped from 650 Ghana cedis to 400. That is how much the soybean farmer has been shortchanged by this policy. So we want to go to the meeting and see what they have on the table to be sure if it will be in the interest of the soybean community. Why not? We will accept it. We are not fighting the government. We are patriotic people. It's the reason why we stay in the country to build the country. So anything that government brings that will inure to the benefit of the soybean community, why not? We will accept it. Okay, all right. So we will leave you for you to go and have that meeting. Right after that, you will come and, for you to brief us. We are grateful for your time with us this morning. Thank you very much. Okay. Yani Ura Abdul Hakim Issa, Director of Administration, Ghana Soya Bean Farmers and Aggregation Association. Any anyone ko twetwen and come on baby anyo sa. Ebi anyo sa. Nti omo susu dia beans. Omo dia enema ye soya ya ye didie no. Womo so na ebo ntrani. Na ni okofa ba market, obenya bimpo. Na ni obenya no beton ne sen. Na school feeding caterer. Ono so beton ne sen ene dia ma no. Ono so okonye sika no kra we he. Ene odi akoto. E asem sebe. Eradi hu no man yi mobo. Na oma yanimra yen ho so. Efiri soro ho ebepem efem. Ye nyina yanimra yen ho so. Ensem twerofo animra omo ho so. No omo nhya ase entwe mpanimfo adwen emfancy pressing issues. Sensitive ones. Biti se we nimu no. Yentwetwe omo adwen famra so. Enya tem didie kwan so. Enya niamo ho. Na mum yenka no kran fa nkyere yen ho. Sanse yesi wo fa se wona ntinkuru. O se wumia wani. Na wumia. Se ne daache. Ya anka se wo yo fa bone. Sanse ye dia kola ne betena wo nchen ya ne nan nya akuru no. Wanhwe amane nti yetwa. Okay, in kind Bible, I will say the one I love is the one I chastise. The me dono no, and me can nim. Me boo be. Soboti, son of pay, min can chrow. Obe boost your immune system, ne the amount. I'm when ya who ding, Eddie do Juma. A who ding my pan. Now the idea would the edu Juma. So far soboti noa, ya dressing it to sell leptin, a ye come. Na ni womunye aborobe meko akeke duro hwentia pepre ene ye dia fra ene ye dia soboti no ene aye kama ene obia e boje so sa soboti eye papa wadawroma mansanka bi wate medofo sanse se yare no etitatitare ahaban so owuo no nso kra de ye ne nete o kwa wo hwe o ba wo hwe ene wo se besen yenko nyame amamu a wo ka hwe enye yi bia madam fu ye oti ase he ye osiesie mpaboa
and then I watch prepare penny and in Waha. Ukuada yesi wa firi mu. Nti no, eya na won so wa ma wan kasankasa won kwa na wa pom din ho hia won. Mfa ni agro medofo. Mfa ni agro na onyame wo ne papa de ma won. Nti wo so hwe wo ho so yie. Ma won sanka soboti ni bi. Soboti ni be boa wo amoanya ho den. Na wo de ato adwumadi bi a wodie eso. Soboti, osi soboti. Eye papa. Me pa cho yenya ye wa chimodan ha. Ye de asase enyanwam tie. Oko Alhaji Hankuri Enterprise. Soboti ni bi wo ho. Frimpong. Oko eda ho nso a wonsa beka bi. Oko anti adwoa me ankasa me maame. Ono no wo odan Roman. Oko ho no mo a ono soso ne ho ubenya bi. Ante anopai mama wache. Yidi se bibia boko. Mary Nkroma ano de aboabo ha ene wo. Nana ya provision store nso ono so wache mo odan. Sister Vero oni sinapia ba ene di animhwe e wache mo dan. Oba Ahenkan FM adwumam ha nso a wadaro ma won sabe ka soboti ni bi. Me pa cho ye agent ne number nie o wache mo dan ha ya. Nti se wo de san me ma se ntu doso because he say nkrofo atu aguso o mo agi atum etu hu mirika. Nti se wo gibi ton ne san entratna wo to so frɛ ye de bi bebrɛ osisi a wo bɔ won nsa no a ne agina hɔ ne ye de bag mu a ebrɛ wo 0244 878763 0244 878763 eye number a wo be frɛ ne atumi age wo so na abusia sɛ onim sɛ galam saying sem no so e wo hɔ fele bi amakotie no meka kyerɛ wo fele bi amate wo de meka kyerɛ wo manka ne na akɔpem fia da wo bɛte nti kɔso atie maache why ensem ukromu o na wo ya wo fa he ene ya wo nti bi no jai ye meka kyerɛ wo don't worry Samchi Enterprise esusu wo bi ma wo na mame kodi nkomo we mra na fe yemra metwa so ye ne ACFO1 Timothy Osafo Efum oye kasamafo de ma Ghana National Fire Service ye ne nkotwetwe enkomo ACFO1 all correct sir mejo so menua na bibia boko de nyame adom bibia boko Ghana National Fire Service ma tena yen so boko nyame adom ye kram boko ye de radio ase ene de ba wona so epesi esua de kakra International Firefighters Week ena ye wo mu ye bisa se ekwan ben ena ye betumi afa abo yen ho ban a obetie ye se office ho ejato ho efie ha ejato ha we ejato ha no ye betumi atwe yen ho e de afrim yo me da se bebre am say se yehwe nyama edija eba ewo man mu a bebre na ye nia efi nipa nia o se wo ye no anye na de eja aba eno no ye fe no carelessness enti no nia ede eja bebre wo omem ha no eye human attitudinal issues just say what for now nipa na kokasa no nia wo na akoka nyina no ontie ni ye nti asambeba no na fe ohunia ode na emergency so de o prepare edit to answer na emergency aba o ntwen ma emergency emba answer na what to make us say ana wakosua na o say we e so usua to answer na emergency na ba nti emergency ne beba na unim nia e o say o de nia ma stress o man fo ba hwe ni ye ne say eja isisi bebre no eye ni bebre na fi electricity yantimi handle na ye electrical equipment I use so yan fi mu no eno na di eja iba enti bibi te say radio television fan TV theater enum no se wo behwe wo hwewie na se wo befifi a bo modern say wo bedum no na wayi hamana fi plug num sanya beye na se ne se enyam kane no ekọ off na eba na hoden wom no dos na ntimi akọ affect wo machine no na amfa eja akoba nti yenhye no nso na nso ye wo
equipment bi te sɛ fridge ɛna freezer saa nneɛma yi de wɔahyɛ da yɛ no sɛ yɛbɛgya wasi so afebɔɔ nti sɛ ebi a ɛnyɛ twi na wobɛtwitwi mu anaasɛ wobɛtu kwan nti wopɛ sɛ wodum no a ɛho nhia sɛ wobɛdum no na mmom apart from fridge ɛna freezer no nea aka nyinaa yɛ air condition no mu na asofo nyinaa no yɛnhwɛ sɛ ansa na yɛbɛsi fie no yɛbɛdum ne nyinaa ne yɛtutu plug no ansa na yɛbɛkɔ a yɛakɔ ebio yɛn nso a yɛyusu gas cylinders ɛwɔ fie no anaasɛ gas ɛwɔ fie de nua aduane no yɛnhwɛ no yie ɛno nso ka ho ɛna de egya ɛbɛba ba bebree gas cylinder de anka ne papa mu ne sɛ sɛ wɔ baabi a obi ntumi mmewia wɔ anka wo gas cylinder no mensi outside anaasɛ mma ne nsi kitchen hɔ na ma ne nsi outside na sɔ ɔdoro bɛn no tententen na twem na ɛnkɔ kitchen hɔ nea nti a wɔ sɛ woyɛ no saa no sɛ mpɛn bebree no wobɛhwɛ na cylinder no ɛne regulator no valve no na kwan bɛda ho na leakage aba nti leakage ba saa no na sɛ ɛbɛhyɛ kitchen hɔ bebree no a woyɛ na egya ɛde atɔ kitchen hɔ nti nea yɛ advice ne sɛ ansa kora mpo ansa na wobɛsɔ wo mate sɛ wode nnua aduane no bue wo kitchen no bɛyɛ sɛ 5 minutes na mframa mfam ɛne mframa fam saa na sɛ leakage no wɔ hɔ koraa no a ɛsiane sɛ mframa no oboni bɛka sɛ adalute gas no nti no wosɔ match no a ɛntumi nsogya ɛmma ɛmɛhye wɔ ankasa nso ɛnka ho ebio nso no mɛsrɛ bebree sɛ sɛ wowɔ aka bi a yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no smoke detector anaasɛ early warning system saa early warning system yi ne easy type a wobɛnya wɔ Ghana no ɛna yɛfrɛ no smoke detector no saa smoke detector yi adeɛ yɛ ne sɛ egya nso egya biara fi ase no a ɛde wusiw na ɛba nti saa smoke detector yi ɛbɛpeke wusiw no na ɛtumi ama wɔ alarm ɛbɔ alarm no a na wahu sɛ biribi asi na watumi abɔ mmɔden apɛ baabi de oti afa ɛno nti no ɛsrɛ bebree sɛ obi abɛtumi anya saa smoke detectors yi bi ɛfiri sɛ yɛmpɛ nea ayɛ anansan esi wobɛhwɛ na obi ada na egya asi ase na ahyew wɔn ne n'abusua yɛmpɛ ne saa nti obi amɔmɔden sɛ saa smoke detector yi wobɛnya bi na wafesi wɔ wo ceiling no ɛso na ne sɛ egya bi na ebesi wo dam a ɛtumi apeke smoke no na ama wɔ alarm na wo ne w'abusuafo nyinaa pue ansa na atoyɛ nkyɛn bi abɛto mu. Na kyerɛ sɛ mete ase a sɛ wopie na wodundum nneɛma no a ɛho bɛhia sɛ wobɛtutu plug no nyinaa agu fam ɛho hia sɛ wobɛtutu plugs no ansa na wakɔ ne titiriw ne sɛ mpɛn bebree no ayɛ a wobɛhwɛ plug no na fault aba ho fault ba ho saa no a wobɛhu sɛ wodu machine a ɛwo sɛ adum nanso na anyinam kane ahoɔden no ebi nam a ɛkɔ wo machine no mu nti sɛ ebi a ɛwɔ hɔ a na machine no ɛyɛ hyew saa no a na sɛ egya atom nti wobɛka sɛ mekɔ medundum me nneɛma nyinaa nanso wonim sɛ plug no na mfomso aba ho nti ɛwo sɛ woadum no na anyinam kanea no ɛda so ɛnam mu ɛno nti na yɛsrɛ sɛ obiara wodum wo machine no a na watutu plug no agu hɔ ansa na wobɛpue a wapue. Okay, nti yɛyi week wei nyinaa de asi hɔ a yɛgu so celebrate ne deɛ ɛwɔ mu a yɛbɛsan aba bɛgye wo berɛ kakra na wakyerɛkyerɛ mu kakra ɛde ama yɛn nti ma yɛmfa wo nsi ha na wadaroma week yɛsane sɛ yɛ international firefighters week no nti no mesrɛ sɛ obiara mommɔ mmɔden na monkɔ mo community fire station bi aboa wɔ mo mantam hɔ no na nkɔka nkyɛ ho sɛ yɛdamasuo yɛmama mo ɛne nea moayɛ ama yɛn moyɛ yi a yɛnso yɛbɛso yɛn ni ne yɛtumi asɛbo mo yie ɛdamase bebree yɛn nso yɛda ase papaapa ACFO1 biribiara ne yɛbɛsan aba wo nkyɛn Okay, nti abusua yɛne ɔpani ɔno no wɔkasa de ma Ghana National Fire Service ɛyɛ ACFO1 Timothy Ɔsafo Efum ɛna ɛkɔbɔ nkɔmɔ no nti egya hyehyeɛ no yɛntwɛn ma ne nsi ansa yɛ Ghanafoɔ deɛ so onim yɛn nsi yɛ prevention never and yɛ awurade me da ase me wura fi ade yanka bɛyɛ me yɛ o whoever is in charge and I would want to believe say ɛbɛyɛ urban roads and I say highways I don't know but mesrɛ mo ɔdan ufri estate hɔ no mo no ɛkɔ baabi ɔmo tɔn foam wɔ hɔ no
baby a signboard kɛseɛ bi si no ɛhɔ no yɛbɛsrɛ whoever is in charge, whether urban roads and I say highways, whoever assembly ni yɛbɛsrɛ mo Jesus Alodina Abolunga Awidiba ona okasa de ma assembly no yɛbɛsrɛ wo saa ɛkwan ne nkyɛn hɔ no amana bonka o sɛ bonka o sɛ deɛ no a abɛda hɔ no yɛbɛsrɛ mo sɛ munya mɛyɛ hu bibi a momfa saa yi band ya amade ba ribio sɛ deɛ no sɛ barricade saa homa na amade to barricade no momfa bi mɛbɔ hɔ na yɛhu sɛ saa kakra mu hɔ no ɛyɛ danger zone sɛ ɛhɔ na mmerɛ bi mete sɛ taxi bi o sɛ deɛ community mu no nti yɛbɛsrɛ mo obi bi ɔyɛ in charge Jesus Alodina Abolunga Awidiba wona wakasa de ma assembly no me pa kyɛw ni ɔyɛ in charge bia no anɔpa yi nkutodwe gu fam ensa dansayem yɛbɛsrɛ mo mo ma bibi bɔne nsi ansa ne akɔ akɔbɔ fotoɔ apiate yɛbɔ fotoɔ dan kura yɛnsi yɛ nti yɛsrɛ mo June 3rd na asan ba no enkrɔfo a yɛnka abusuafo yaw amane to wɔm nsɔhwɛ ne asan saa ne to wɔm no sika na wɔse yɛde ma wɔm report bi a na anu mi hu yɛ yɛse yɛ Maakye 50,000 Ghana cedis senke yɛnkɔ kyɛ ma wɔm sika no kokoduru wɔm na ɛyɛ 5,000 yɛtiri mu ɔdin June 3rd no yɛra John Mahama breso June 3rd 2016 or 2015 atoyera nkyɛm ɛto Ghana ɛwɔ circle no yɛtwa sika 50,000 Ghana cedis na to wɔse yɛmfa nkɔma yɛkokoduru wɔm no na individual bi a 5,000 Ghana cedis nti tifiri 50,000 nim sɛ na ɛkɔ bisa sɛ sɛ sika na kɔ ɛhe atoyera nkyɛm ato bi a ɔman no atwa sika sɛ yɛmfa nkɔma nkrɔfoɔ no na ebinom nso so agyina so na ɔmo de ayɛ ɔmo ho yie asɛm obi bɛsɛ sɛ kuro yi mu nsɛm bebree Awurade hu yɛn mmɔbɔ nti yɛbɛsrɛ na ɔdan assembly municipal assembly no foro estate bepɔ no a baabi a signboard kɛseɛ ne si no mahu sɛ mabɛdodɔ hɔ yɛbɛsrɛ mo sɛ munya nyɛɛyɛ a mommɛyɛ biribi miehu sɛ ɛhɔ yɛ danger na driver bi ankwankoto car na anto antwene hɔ ankuku nipa nti yɛsrɛ mo yɛnim sɛ yɛakan so mo bɛyɛ monyɛ ne saa mfa ma yɛn na nyame nhyira mo Samche Enterprise ɔso ɔno na ɔyɛ main distributor yɛba de Super Sem ɛna Superstar Cement na yɛba ne cement a ne boɔfo a ɔno pɛ ɛna akyem ɔdan ne mpɔtɛm ha deɛ ɔte so Amantra Wache Junction ɛhɔ ɛna wabɛsi aborosan kɛseɛ a watwe cement ne de agum a wɔtɔn ɛyɛ iron rods akɛseɛ nketewa ɛne adantɛmo sizes bi a wopɛ no wokɔ Samche Enterprise a mepakyɛ wo nsa bɛka bi ɛno akyi ɛnkyɛnsee a yɛde bɔ dan so ɛno nso so wokɔ Samche hɔ nom a wo nsa ɛbɛka bi woyi no firi hɔ nom a nnadoa a yɛde bɔ ɛdan so nnadoa a yɛde bɔ dan so ɛno nso so ɛyɛ adeɛ a wo nsa ɛbɛtumi aka bi a ne boɔ no ɛyɛ fofofo paa ɛyɛ a na wahyɛ ne nso ɛde ama me mepakyɛw wobɛfrɛ wɔ mo 0243 583190 0243 583190 ɛno ɛne nɔmba wadaroma wo ɛbɛfrɛ na yɛagye wo so kama paa woyɛ mason ni na aba bɛtɔ bags ne bɛyɛ sɛ aduonum ne ne ɛboro saa ɛno nso so Samche so wɔ akyɛdeɛ kama wɔde ɛbɛma wo mepakyɛw yɛnsan so ɛmfa yɛn nkyerɛm ɛwɔ Heritage Christian University College ɛno no ɛwɔ hefa ɛwɔ Nkran Amasaman Stadium Olympic Stadium n'akyi hɔ no mo ɛna wobɛhunu ɛyɛ Heritage Christian University College anɔpa yi ma memfa nkyea nkɔma director Conrad Kakraba director 1 anɔpa yi makyia wo
na director sɛ menka nkyerɛ wo sɛ nyame adom Ghana Tertiary Education Commission ɛna Nurses and Midwifery Council ama wɔn mu tumi nkrataa BSc Nursing Degree Programs yɛrane ne nyinaa bi ɛwɔ yɛn hɔ ɛno akyi no yɛsan ɛwɔ ultra modern ɛna well equipped skills lab a practicals nko a ɛna yɛde ɛyɛ woyi no de si nkyɛn a yɛsan ɛyɛ other degree programs nti wopɛ sɛ wokɔkɔsua accounting, marketing, human resource management, banking and finance, business information technology management ne akaka ho ne nyinaa no ɛhɔ nom na wɔsɔ ɔba abɔdi nkrataa yɛwɔ BSc information technology, BSc information security and a bachelor of theology ɛno ne yɛ twerɛ kronkron no na wokɔ akɔsua nneɛma bi ɛwɔ ho asɔfodie ɛkwan a bɛfa so a wobɛrane asɔre nti yɛwɔ church planting mekae mekɔ obie no wobɛsua church planting wowie a wobɛsua nneɛma bebree kɔ hɔ na kokosua wowie a ɛbɛmu abɔdi nkrataa yɛsan so wɔ professional programs ICA, CIMG, CIHRM, ICM ɛne yɛsan ɛwɔ media courses bebree no a ɛwɔ hɔ na anigye sɛm ne sɛ yɛwɔ entrepreneurship training ɛna financial support ɛwɔ hɔ one student one laptop terms and conditions apply affordable and a flexible fee structure betua ne kakra no atua wie yɛwɔ scholarships nso so ɛwɔ hɔ ɛde ma yɛn adesuafoɔ Heritage Christian University College ɛsɛ me nka nkyerɛ wo sɛ wobɛfrɛ yɛn wɔ 0547 77731 0547 77 7731 020229 8399 ɛyɛ number abɛfrɛ na yɛtimi agye wo so kama paa mepakyɛw Heritage Christian University College ɔsɛ den university training compassionate entrepreneurial leaders kɔ hɔ na wo nso so kɔkɔgye nteteyɛ sie ɔboɔbɔ ɔfɔre amanfo ɛma mo akye ɛde ba ahenkan 93.3 FM mepakyɛw Psalm 42 minutes into 9 a.m. hyɛ ne nso ɛnɛ yɛ benada May ne da ɛtɔ so emienu afei na wode fidi na to ha no mo a station nso so edin ɛda so ne ahenkan yɛ transmit live ɛwɔ frequency modulation 93.3 hyɛ ne nso edin a megye so ɔboɔba ofori amanfo Jubilee Hospital ɛnso so ekra yi mu abosimpia me agyina so yegu so ɛsom Ghana man ɛne kotoku man ɔse ɛyɛ OPD ugyina hɔ agye ayaresa ɛyɛ ne hɔ na wɔsɛ woba impatient yɛgye wato hɔ ne anya botra dandan ama wo ho atɔ laboratory nso wɔ hɔ no mo a test ahodoɔ nyinaa no yɛbɛhwɛ ne adi ho dwuma pharmacy nso wɔ hɔ aduro bi a doctor bi akyerɛ ma wo no woba Jubilee a onsa bɛka antenatal no ɛyɛ sɛ wafa yɛfunu na wodi w'ani di akyiri ama doctor nso di n'ani adi w'akyi ɛno no yɛ nkakra saa uwie nyankopɔn soɛ wɔ asomdwie mu a wei no nso yɛ post natal care ɛno nso so yɛbɛhwɛ wo kama theater wɔ hɔ ɛkɔba sɛ yɛnya wo surgery biara doctor bi aka kyerɛ sɛ kɔkɔyɛ no ɛnkɔ agogo ntukwan nkɔ akyirikyiri bra Jubilee ha ya yɛbɛhwɛ ne ayɛ ne kama de ama wo yɛwɔ ultrasound system wɔ hɔ yɛbɛtwa wo scan ɛfiri wo tiri so akɔsi wo nan ase baabi bia yareɛ no asuma no yɛatwene pie na yɛapɛ duro de apaapaa ne tantan so ama wo ho atɔ mepakyɛw mmarima no bɛkyɛke wɔ mo prostate level o prostate no ɛwɔ so woba bɛkyɛke hwɛ sɛ ɛgyina na kwan so anaa wobɛhia kwankyerɛ kakra w'ani wosɔ mu a woposa saa yɛwɔ eye clinic ɛwɔ Jubilee Hospital yɛwɔ nneɛma ahodoɔ a yɛde akadeɛ no yɛwɔ ne nyinaa bi ɛwɔ hɔ diabetes ɛne hypertension ɛnso so no yɛtena asisi nkonnwa ɛma wakwankyerɛ tuufo kyerɛ wo kwan a bɛfa so a wobɛdi aduane no anom nsuo wobɛnom waduro no a ho atɔ ntɛm so canteen so wɔ hɔ a ɛno no wadaroma aduane a ɛno wɔ hɔ nyinaa ɛgyina ne nan so apɔmuden kwan so insurance yɛgye national health asan agye private health insurance ne nyinaa ɔdan boaboa mantra bridge no so na bɛhunu Jubilee wobɛhu sɛ yɛdan no si hɔ mumunu ntum ɛdan na ɛfɛ yie na yɛapenti dan no w'ani bɔ so a woyare kora na wo ho ahyɛ aseɛ sɛ ɛɛtɔw na wowura inside kora deɛ ɛne ayaresa no wofa ne kwa wofrɛ yɛn ɛwɔ 0244 575799 0244 575799 ɛna 0241
784645 0241 784645 ɛyɛ number bɛfrɛ Jubilee na yɛagye so ɛne gye sɛ mu ɛwɔ mu no sɛ Jubilee Hospital ɛsan ɛrane ambulance service nti ɛno no ɛyɛ 24/7 anadwo da suo mu mpo ɛna yareɛ bi amfɛre wo wabɛto ahyɛ wo so a wofrɛ saa number no a yɛbɛba na yɛaba bɛsa wo yadeɛ ama wo ho atɔ kama paa madaworoma madwenkyerɛ a mode baeɛ no yɛde toa so no afei yɛwie a yɛama mo kwan na wo nso so watumi afrɛ aba mu ebi enti ma menhyɛ aseɛ wɔ ha ɔse yɛfrɛ no Nana Gyamfi sɛ ɔde firi kɔdeɛ ɛna ɔde aba ɔse ma mo akye anɔpa yi me nua bɛma ɔbɔ adwuma pa na mmom ɔpani a ɔno na ɔyɛ Ghana president a wɔreba ɔte apakan mu ɛyɛ Dr. Akoto ɔso ɔno ne onipa a ɔba bɛgye Ghana ɛde afiri ɔhaw ne abɛniedim san sɛ Ghana da nakoma so paa MPP delegate ɔse mo nto abama no Meshak Echampon ɔse great show and outlook ɛna wama ne nsa so ma yɛn yɛ ɔbɔ yaba so paa yɛda ase Ɔpademon Felix ɛn sɛ DJ Ɔpademon de firi Kumase Swami nti NDC for anɔpa yi si yɛn hyɛ danka NDC asɛm biara o. Anyways, thanks for coming through with it. We also see a friend Enoch Tete Kwame GH. Enoch Ifrasama say, or say the entire MPP government has run out of in managing the country. I don't think so. Idea the omo da so will be brenua and kwan yon befa so a be implementing na etwetwe yebo. Kwame Amweni di free asama kese or say good morning. En koma me nua bema o bo adwuma papa. Omampani Akufo-Addo endra ni speech no or de two dwa no na ɛyɛ fantastic na ne message no so n'ani agye ho pa ɛnkyea nkɔma Honorable Kennedy Japan so ɔno ne the next president ɔno ne ɔkraku mante a ɔno so ba for ayensu ano Kennedy deɛ me no yɛ adwen kakra yanku anim we see a friend of Salia Fuseni or say good morning special host Obo Dr. Free Akuto abaso atopano no you atopada ase anopai Steven Boache nso di frasama okay we see a friend Steven Boache ono no de odi free wasa ekrupon na o enjoy show no o say Dr. Akuto ono no wani suade hunu ade beje Ghana for yo yate Francis Ansa ono so say your friend old man Ekumfi constituency and odi free by no kire say congratulations enko Emfama me eni adwuma papa me bo na emum ayiko enso nkoma doctor owusu afri ye Akoto se social media so ne yeto abayi anka papa yi wedi nkonim nanso se ne Yesu kan ye no enya wo pe eni awurade pe osi good morning host your friend me wo fake me show live edi free Teshi Teshi me am nkrofo osi only farmers can save Ghana o. And into Dr. Kutwa Nekro. Yate. Awija K. Delali. On also say watching you live. Brekum. Or say Ahenkan Muye too much. And Chanko Emma Prophetess Mata. Konama Brekum. Kato Immigration Checkpoint. Eho Ena Wowo. Hailey Selassie. Enso di bi Ediaba Yeda say. Gladys Ampabeng enso ani agye wa hanom wo bɔ ne nsɛm ayen yaw sebe edi free amakom ahemfie ɔse good morning or enjoy show no pa ma me nkwa homa ne so na afei akyire me mfa ne aka no emfa entoa so emma wo abusua ye ba wo hɔ wonso fa de bɛtoa so na afei yɛnsɔre so ɔman no ani guso a yɛkyekyere nkakra saa no fa hyɛ otirim sɛ Ghana ebeye yie ɛyere so kyere so sɛ den awurade wongu ɔman ani mu ase ɔde yɛbɛduru bɔhyɛ asase no so ɛbɛbɛ mu a agye sɛ woyɛ krado ɛde ma wo kyɛfa ɛwom na me nso so meyɛ krado ɛde ma me kyɛfa ɛwom na meyɛ ho adwuma ɔpani yɛtie o. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Okay, numbers here Didi Juma is 0201 944485 and a 0554 820 910.
Eba cho odini baby akase free. Patrol makase fast and feminine. Eja na ahye nti o. Baba Yankupon Shamun in my family. Over there, Yamel Madonna, the Pelatu, Mefem Namachia, incoming president, Honorable Ken Japan. Yankupon Shall no money who buying up Benusan in the mine. I never can send me much my make a fire service for Yankupon Shaw, money to media or moody. Or more whom be any more aholding. As I make answers, I say, no, the main. Maybe be a breeding swan, son of Modia, but a more uncommodia better saying. My so ye tea, I didn't send him on sooner. The Timmy Eddie Hujuma, Nankofa, how a man almost went to home. Oh, Yankopon come home on a page in the family. Nyame encounter ho eja na ahye de ode ba ye eno no me pa chawo onso so betumi aba na do de abetoa so amaye nundu ba ya pon gise ochena nti wo adwenkyire bia ntentententem na de aba na fe ya hwa asore so akọ enanim we see a friend Steve o see good work oboba nyame nhira papa pa koso aka no kre no asa no kre no so de eno an egusu aye ka no kakra otan ni benya but say bebo mine nko de a yam for otan no ho me pa che odini baby akase free MP Ejankaba akase free atuma abo okan shi one me pa che yenti o oboba na nka ho ani waduma pa wo yeso o man Ghana papa eno kra ne kwaso kan sampo nyanyame ye metumi akoma azam so a papa hwem mo ane de emu ayedin pa na emum ye pe obi obetumi akura oman no a ono se no kre no obeka iro so bi aye kata so mu aso omunye hu se de kasa ache oye NDC ana se de NPP na wo ka no kre na ana CDP ni na wo ka no kre papa ye gbo ogu aso ni wi ase no Yakopon boy no obo ade ba akopɛ se ye nyina ye honam dua ade nti na ntitemu bam me ma ko ma so papa me sire maka ni aka kasa me party NDC no me sire yan fa ye pese 2024 no ye wini election dia yan ye ba ko ye nya fa ye ni tire fa ko na be boy ni so na jo man Ghana oni nyame nya adwuma me enka won so ho ye da se papa me ba chon so betumi de odi abetoa so ebrene da so da ho 0201944485 and a 0554820910 betumi asivu numbers yi o phone so nti unya te ya se bremu no na ntempa so na je se wakeka agumu an ye kwa anim me pa cho odin baby akase free ba di se ro chama se da don kono boss me pa cho enti o me pa cho na lati tiri penny ne kase the fort we eba socket bi no am person bi chano be de ne me ba jo na nye electricity ni ne kasa ye ne fire service mum okay yes enti fort ben na wo ka ho asemi na man so se e bia o light no se bia ni sick bem na ho ba sia utimi ni sibi okay yate yebedi hu komo akiri nso de ama why mate ya da se bebre enti ono nso so ne de no onso betumi de ode de aba 0594841044 onso so fa de fa bra enye ne hia wo ne hia obi so obi an ne hia no we say good morning Mr. Host or say wo any wo crew no mo bo adwuma pa o he monko so a any greatest regards and confirm Asante Ebenezer Joe Labi also no ye incoming assembly member Eddie Mo Manfo a ewo odan kwanta perfect replacement Eddie Ma dancer yo yate we see a friend of Roxen ne message ya ode eba ye no Roxen odan kwanta na assembly member campaign na asha se no Sanso so and we say good morning, Mami Kohamra. About you, baby, I free. Hello, sir. Good morning. Yes, sir. Yes, I was on international call, so I couldn't take your call. Sorry. Oh, okay. So please hold on and speak to my producer now. Okay. All right. Inti. I don't know. Unyante he. Hey, we say good morning, Obi.
In fact, you and your crew, Adam we and Tafwana, you and your crew for you. Or some more Juma papa. Within a Chimansa enclave, Nadia, Ubia boa, Yabani morning show, the Ubia boa, and Chankoma Asante Ebenezer. Hey, agenda for no. Asante Ebenezer also your incoming assembly member. Eddie, the good people of Odankwanta. We a free ample for bright, a ho and what they buy, or the free Odankwanta. Ample for one or no. Unze, to be for candidate to be ma for mama him view. Nti candidate bi a wo ba bia no so wo pese obedi akonwa de a wo so wo de ne ba ma hemfie zara ze and this are mahukura mi hu ye mahukura mi hu ye nti candidate bia no wo pese wo ba e wo so wo ba ma hemfie na mi screening di free tiri su kosi na ase mi screening wo wie if I told you, I can say free. I'm going to you. I'm in Fanchama, the incoming MP. I got your conference on about implement President Baby will be a Michiano. On a book at the head of home. Your bumpers for you. Now, over Mokomasam. That's saying, by a service, you know. Anka mpeleka mbitanze se uyu sugar se on uyu sugar se na se ubese oswa ese ubia nza na waswa na se den yes until mate ye bebisa omode ama why ye da se bebre me pa cho odi ni bebi anso kase free pacho intio no media e fa kwani enso etia papa na mechia honorable Kennedy na mechia Maakye ene MP Kwasiakwa honorable yo minia ya papa mahama ya na menza mo kane ensisizo onu de onka de potia oba obeye ejadam vori ano pay me money din wa ha o lebi me pacho ye ya na must take it to issues ayen aka ho asem wa ha no why mate tonza eruba bia utie bia ya na okay enti eno no wadaro ma wo ba asem no a yaka ho asem ya brobro nsem bebre so fiti ano pa metena ase e bepem sa bre yaka nsem bebre no a me pacho odin bebe akasa free awa ready me mo ni di mo ni tia MP back on ye tane say me wie me kore apena you chrome for chia omo friend is omo person omo friend na ya na no my sin no e bi tu am nti mesro wo ba ready at said here na da atuma mom why me pacho yo me pacho ya bukali atabukali tia oni me family na yo ya te ye da se ahenkan pe na obenya ne saa akwa ba be chia wabusuafo no asan akọ mutirimu ya mude o numbers ni nie 0201 944 485 amento me boy 0201 o de mame fa we mra pa jodi me be kasa free okay fam ko bi kasa fi awawe ya boss yenti o we de me so my idea ka na me chafa nipa no bisa the gas no wo sa wo be ye ne se okay me so my idea ka na se wo ba pamanche no ansan we bi gas no na de ejana afọ so di nkan bie gas na e be je bebe wo ye ade no so soja na e betumi aden aso mo wan ma de or atorencha maba me my idea no okay yeah da si bebre all right inti numbers ni 0201 944 485 0554 820910 why ya ba sra mo amo frefre ni nyina ye bre na wie du ododo akonwa ba akofo ntena so nche oba no wa nkwa a oji wani so Maybe I said I be kwa master planner. Me pon wa ma mente wonka master